hanky bigu me brand so hanky of a hanky no de me left and of far it too and of far second and brand Busan say see the no no say na say ye any day nam so bibia o mo no say ye de ko e beleza much ntie ne muni ya chinyen ko na ha boys do feel no so no mo de ko say ambulance no ani de ko say Ebenezer nti ye bibia wie ye no mo ka bibia no mo ye say see the no aka tell me say anopa 8 o'clock yemra police station ho na de hu bia no ye nto so nti anopa no fact ye delay mi ni amane me bra e delay nti e di hobe 8 nti do an ye so o mo coffee o mo ne kamsi for coffee o eni ye say fa se ni coffee je ko na se kamsi for no a o mo ehihye edemu ho kwaye fa so si ye ko nti sada no ya ntehwenti na de chi eni e sa ko police station won tin ko no amoka kire se yenya botre na omugu ehihye so nti hihye mu na numre ena meti no hu otafo se so match boy ba ko nti na no pa sada na no pa ena police so no frɛ se lemra nti e ko na ese mpa no match boy a otifie obi minua no nadamfo no ne wo fa se pa no ne ma metifie ho ono ne ma metifie ho boy no so fie ano ti nti me fa se ono na me bra no soma no yewe ma me ama bibisi kura na ono a me bra no ne di akiri ye chese wa no ho me fa se wo frɛ boy drunk fie ni nti ye tie no sada na anopa no omo sa e de handcuff egu nsa crime officer ne ba amre sa ne ko so mo sa ko chire enyo makwa yo mo fa so a omo enter fie ho ti omo yom bibia wie no omo sa de ne ko success ti na de chi ye tre na mo fa frame se membra police station ti me ko no ne minua ma mo etichi bia abushafo de asie eno no ensem na si ya fra betri muda hene nana kwasi wusu echan minua ba eno ba afia aboajewa akra de aka ne ye wode apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a coup malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixture, and what do you swab? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support immune system, no. Not Plus Smokes, no so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria, and Asakura. And yes, I diaku doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drunedi Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo, and Quadawi in Fidu Nunca, or pharmacists and her shop. FDA aje Jodin Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, my, me koto bi mama mano. Oh, wajajai. Abua wamo say what to making kind kama. Wa kabrofo. Wow. Nan kuntabua kradi. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumono die. Jai. No die nim difuo. Ene tre wa nguma bia. Owo crèche, nursery, any KG. Books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine soa. Owo ni nyina bi. English nom and maths nom. Me say books be anywhere. Perfect series. Any bi. Na GS. Any naka. And so am approval. Into your battle bia koto be maneba. Hey, and na so we there. So ko be kura betumi akotu akoton. Amani students o. Na eno kura die. What table no so say hwi. Wo mo say set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a. Etufo nko aputu oja station ho a. Enkran dance mine. First up. Any omomu ba bia ye tonton books bia. From 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. 2 malaria and Asakura. Sweet darling.
my beautiful baby. Hepa Plus Mr. Yebusia ya no mama hoɔden aba. Busumi pii ni menti asie me do. Tie, Hepa Plus mixer. Enya adwuma ɛbɛyɛ wɔ nipadua no mu no. Afei kra na ɛbɛyɛ ɔnwanwa mbɔ. Aduro yɛ ma general well-being. Abusua pɔ mudin ho hia me yie. Ɛsene bibia. Enti me ma no mpa fie ha. Hwɛ, woyɛ Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also your Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Grunedi pa Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nina. A pin for about or more menu for. And kwada when you feel to me nunkahu. Our pharmacist in her bash at phone for 0542 778 572 and now 0549 297 463. Hepa Plus mixer. And mapo drama. MDRG Edwin Krato ya. Order for. Mami misa wasembio da bɛn na opɛ brɛsɛ ukɔhwɛ onipadua mu sɛdeɛ onipadua na kwa na hoɔden sitie obrɛboɔ osa cholesterol anasa de dodo ɛwɔ mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC Sabre me kanfo by Grace Medical Center de ama wo sɛ nhwɛmu bia bra me nkyɛn ma yɛ nhwɛma ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofi tem kwahwese bibia de yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi asoa no by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nye. Krobea nye. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakuna bete. Onua. Ori abe. Akusie. Ati. Quantum pon mo. Sir Orni Marika na o. Okokodoro. Asem Beba Dabi o. Yesu woha. Yanbisa Peter. Oteka Asem Beba Dabi woha. Wuko tie. Hefa piao. Adonu muguhura. Ayeye ne na asienka. Ise nyuma obia ni nyuma. Nyuma ne doso. Nanso di odi amanipa no. Eno na oyede. Ohweso edibigi. Otek nyame ma won nyuma no enkoso. Opani a wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo ye modwuma no. Wo mu nyina da papa. Mo won ahoɔden ahoɔden ne omo dia. Ene se ame no kasa no pɛ. Enkwa na odi ama me odi asɛm yɛ. Wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obra ne ho hwidi. Pata ya kyɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi. Bebi so wo mo so. Na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tutuo nso omo mpa aba mo da so busua ɛyɛ waduma na papa wo yɛ ne kyɛnse. We can say ayi ni na asian kam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo wo nyinkire ne duma ni tumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika e de futu sema ye ne ya ne ya ne kire wo mo gu ye ni ma se nyesa na mo tie wo mo ka se aduma na mo ye ni e mra wo mo mu obi ani ma se ne mo ye yo kata ye ne ya na mo papa nka wo mo ho free sabre do hwiri kopum bra odu obia bekɔ no odin baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho odin tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen yani o se se me ba ni didi a ende mo ha o ne se munja no onu de me kom papa mo ntimi kwa kanje papa mo se wo agya me na mu wakasa me betena sire mu wan yi a me ntimi enti e ba ne se o meti a warigya ye na afiri me ma no ne papa se me ba wunim nyansa pa o wadwi mu do no ma so se de twetwetwetwe me kom papa mo no mo ahu de me kwa ye me papa mo kura man ko bu o mo de kom papa mo se me betena sire mu wan yi a me se me ntimi enti eno no ma fa bu ama o mo na me pie na papa no o mo sire
na me say wo papa sa na che se mo plan say wo ba no onko gya me na muntimi nka ntimo pesa mo te aworegya ni firi ma no ene papa wa ya ade papa wa egya so a muntimi ndum gya na wo bogya ni gum papa na edel omo pie o ma no mo se me di o matem papa na se me di na atem oya den na uhu na be sheet no na masiesie na mato bed ne kama na me ko ntimeba no na ma ba behwe ntimeba no oba hu nso ogum se me ne danti me hu nso ogum ade acha me hu o de ne hu ne sei ne tie nsuo bi agu be sheet no ho ena bi nso ho a ode ntomago omo de pepa omo spence ni wia no wato ahye mpaase enti me ne be ko bi hu kra be ntomago miensa me ne be ko bi hu kra ma ne sesae ena o ka che me na odi pia bonte na oba na o ka che me se wakosie wakotutu amena de ade na hyem ena me se enya no kra ye de na wakotutu amena na odi ade ni hyem enti na kola ba ko ne kosi mi ena me hye da fa aduro na me se na aduro we ye di aduro na o se aduro we di ye nom de fa mma o ena o se na me nya no ena me se o me fa no ani mu ya no se ya ndi me fa mma no na ono kro wo match wo hono na me se daabi me fa mma enti sa nduro enti ena ma me hu se me hu aduro na ma hu se aduro we ye nom de fa mma ebi a wo ni wodama wo be ho na oba ba o se master kojo na me se wo nya master kojo na hwan o se wo ya madamfo na me se wadamfo what wadamfo a wutimi wotumi se wutimi bowura ni dam sample sei nti ma me yi ni nika na me hu condom na me se nti juma awudie ni na me fa condom na etu na me de kɔ asɔre na me kɔ bɔ sɔfo na ma ne se o de condom na dura asɔre dem me de kɔ ye nana Krobea me de kɔ ye e de condom na kɔ kyerɛ wo sɔfo me de kɔ kyerɛ no condom na kra di o mo ho kra be pem ne e da so wo sɔfo hɔ ade san na me ka kyerɛ wo se ma me baby ye pepe so ya dui di se ya wutu eni kwansa bribe ma sa ne ma we eden e kɔ so ya bra bom nti dia sa ne ma ne nsen kɔ dia ka ne hu kwan be fa so e be den e be bo ho ban see you what na pa me chono me some power chono ye to a ya setena so I need 3 days me da wa ho mate na ma me anya na me na me sorry na me say na manie question obi sam say dia no odo why na ebusa o sa me yere na ebisa am sa question say dia no odo na me say asema ba wa sesa wo niam akọ nyame ya do obedu me no wa kasa wi ye se yenhwe de nyame be ye nti ese ya adwuma nti question we o say ebisa am adwen be na ba otirima o say ebisa am question we o say oni ani je ma me bi oh na me say aden o so wa ya so obedom so ntimi ndom bi na me say sa oba no kansa oba na bi na no kansa asem ne de kire me na me say wa ya so obedom so ntimi ndom na me bisa say nti sisi ya no o pesa o kire sen say aware ne ne ngu no na me say sa no say ai enti me mbo bushana mane o say ai me mbo bushana mane 3 times na o jiso man kasa biom man tima nda so biom Patrick. Yeah. Asem Beba. Ora. Patrick me ni mo. Na we. Tama me kan se te Roma me na so wan to. Na bi se. 3 months. Me ma me hu wat me ende. Ana be kan. Mi sister nso hu. Ere na e 3 months e so. Esi de na hu obi ni ma de hu. Ni se wende. Also dai. I take care. Mr. 3 months. Ora said kujo oda so gina so se akwada no a ewura abodi ma tie fo ntonka Doris AJ akwada na Doris AJ awo no oda so gina so se enyoba still what gains is sign he said kujo what gains is sign still oda so gina so se what gains is sign di enti na ma what gains is sign di enti na what gains is sign me ne nya hwe me ngindi se me ha di enti na wonyi ni se ye wa ne nya hwe se wa we ne da ba che na ache na anu adwaye de na okokuntu ne kone abaya se won so akobo oti twist wase sanwa dwen sa akwada na nya said kujodia na se enkomo wei eye Patrick dia wase sanwa dwen na asetede oda so gina so say ye said kujodia eye said kujodia di enti na won so gina so say ye said kujodia kana mintie if you say on me and the chat ewe hen ye jaye ile
ena wiai odoman kuma nyame ayeyie enka wudin ena wiai odoman kuma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no adofo ne adehye awiai momiema yenho aha yema yenho ye ahyiehia na yema yenho nso akwaba emfamra otek 102.9 FM so ena wiai yasan hie bio na na wiai yede Asem Beba Dabi dwumadie no ena eba besom dwumadie ayedie da biara da ye kan de kira dofo etiefo ne adehye se yede suade ebrekro na mu ne yede kire yenho nso ade no ntina wiai a ye hie nokre moma yense yenho se ye ba besuade na afei ya kire yenho nso ade ende eye dwoada ene ye bosome miensen de toso aduonu nan emfimpinu ne aduonu num ene ewi ene wi ahia ya hia adofo ne ade hia ba bibiara wo awutie ye ba bibiara wo ohwe wadaroma share se wo ba ye Facebook ni suo se wo ba YouTube ni suo se wo ba TikTok ni suo eya share ma wunuanum nya ade suane ade kyedwumade ebintie na wonya bi nsonhwe ebrekro na mu no adwenkyere bi awo no awiai fatum ewo ye comment section ho yebekan no kama wa afidikasie iso ama obi anso ate wonka ena wiai se ye Facebook ne so a obe share afei follow ye page no eno beboa ma da biara da ebehia se no ebebo wonka ye wadwenkyere no de betumu ama ye yebegye ne akan no kama ewa afidikasie iso ne de amawo se eye YouTube ne so a eya akopel link no fa link ne ma wunua na wunua nso mfa mani nua na ye nyina ye nya akokoduro se ebesua de ne akere ye nwade se wo ba ye TikTok ne nso so a na wo de link no ana wa share na wunua nso anya bi atie na wanya bi ahwe na ya afa comment nso tum na wa like ye na wa follow ye ye beje na ya kan nso message a wo de abre ye no me de Krobea nana Yaw Asante awiai oji amanie ena wiai apesemakana nanie ena wiai oji aman Krobea jata mene mabedwafo awiai yebema yenho ye hyiehia oba de acha me akra ena ye adwada bio sa ena wiai yasan hia sa ena dai ye san ba besom sa pepe ye de adesua ne ade kiredwumadie no ana eba sa weekends ko say akra eye anisa eye obey day stress wo eyi na anya nsuso obey day enkwa wo hon de ne afa ne sa ya da bi ade me kan no enkwa ne de wo ho anya yi say si a 24 into your mompaye 24 say be yi na ya kan che za ka na odwena yo ndie nya asam ketua mum de asa ni aka be na otwemiensa no si a 2025 bosumi we na emunsam dɔso eye problem upon problem enti de obenya bi akura untimi mfa na bi na we kura wo hye date na wo kan ebe ba na edi kan ya yi ansa na ya yi o say yi ni di nkan ye na yi ansa enti enu se na ya yi dada esi ade enti wo mo anyankopon aye wo mo adom ne se ebi a wo se wo mo ye yi ne se wo mo anya na ama ne me ye yi yifu wo mo nkeka mo ho nya yi na mo anya yi e be na mo ye yi na ama na ye na ye yi so na se di ase etu wo mo fo enye yi kura wo akura tobo enye sa ine se ya no ba bi anuoma ne ko no obi aye yi kenkrofo bi wo aka se wo ho aka kwekwe no ate ye this video you say they see a miss big crowd so aye you and na me ka cho say no aye yi ama obi a edin de o ka se wo bobo de ane say to de bi a ti o mo ye yi no ya mo ye yi na ye yi nya sa de a efa ye ho ane ehwefo ya kwa me ho to say na adumra no ho mi mo over the weekends na niom ewum doso over the weekends na areho ewum dodo kire se asemu esi wo kegitie yi
na sebe afei na ye count yen losses na ohwe adofo a efrew na e ka kire se nana na me nso me hu wo mo se wutie bi dia na ora ho nanso nyankopon ni nim de ye eno ye ena wie ye hia se ye besom adofo ne ade hie ba biara awo a wutie ye ba besom na som wei na ye besom no ya adesua ne ade kire som da bia wa afidie yi so ye ka asem kro e de kire wo ena wie we are very privileged say yenya ohene wo yentem na na pia ene emem se kire krom hene e wa ha na papa yi ansa no obekwa akodi hene ne kra no ne din ankasa ayen ne ye de frɛ no ayi odifo kofin kwantabisa okodi hini die se ya no ye frɛ no nana sekire nkwantabisa the third se okodi hini kra wa ma hada wa baba ako na wa antunsa ye nya amamre ma no ye nya amamre ma no okay se o se obo ma ye hunu ade bi se o yo hene na wo kosaya o ya amamre ne amane enuoma kokoso enti enei nana na de ani oti ate frɛ ni tintie se o se okobobo okoba first be chia e okobobo no tefe na waba enti na de atiefo nana ya osafo paso ampa emema hini konti hini na no adama ode hye wa ha emema hini ankasa nana wadama eburu ye boyemu na ye mo ha asante yo man asante kwa hafo bono fraumu ekọ kodivu mu enom ne de ekeke ka ho enti utumi hu se ne me bubo ide ene avafo de ka enti arofo awie ye hia ye ba besom ene genetochre me hu se wa join ni show no ene hati mia menua ba nana ya ohu ayi ya ye ka ho asemi hati sei ohu se ayi na bia no waba so nana ya awia wonso ya mo ha ya chiachia o yebusa o se onso wompo no emu tetete sei very good ye wogidie wa arishimu se nyankopon adom bibia ye clear ekweku Emmanuel eno se nana it is clear ena awia yenso ya ba da mu ha yenso ye hwew ena yenso ye tiew ewa afidikasie iso ena wiai Andrews adota o se akra Krobea yenso ya join show no charity mehu se wonso abe join Kashmo GH Kashmo ena wie o se me mo ahawate me busa se umpom tsei awi adofo ye hia se ye besom na ene aboa danko ena wakwa akoto aboa nantwie ewo nsuo ho na adanko edru ensuo ne ho no asema America mu ntie ne ye na momfa nkwa adwendwene mu na adanko de nani so no ensuo na yiri ya wo ye ne ho hwie nya yie meka sei adanko anya emputupuru eseso otwa nsuo yi na okonaja na de eseso okokoye ewo nabusua mu no adanko kokoye afia adanko dru ho no mo seni ensuo a ye fa so etweno seni ye hunu no sese ye tweno a etweno ni ho ensuo no a ayiri ehefa na adanko befa e na adanko hunu nantwie e na o se abo nantwie o se ye o se ensuo yi o hunu ne se no se o enyiri muntie o adanko de hunu ensutene no se ensuo na yiri nanso nantwie se o mia misimu no ededa kotodwe asema nantwie kan ye no o se misimu no ededa kotodwe adanko te se nantwie se wasim ededa kotodwe se nantwie ya aboa sabio ono nso ya aboa enti se nantwie tumi abie na no aka kire ne se o si nsuo mu no
ededa kotodwe dia ene ono nso beko monhwa adanko abebrese ne na mani hunu ena adanko ko si nsuo yi mu afei wo si nsuo yi mu a ensuo ya mene no akata adanko so ya etwe adanko de nakọ enti obasoro no atiembuei momagimi o edi esasem nie adanko wuramu pie ko bebia no aye buei momagimi o enti abo na ntwe hu se baabi adu ne mu aye den ena ofre ponko gina nchen ho preko nso gina ha na ofre ponko woni preko momra meboa na nsuo ndi adanko ko edi esasem nie na ni om nyina tom ye ne nkakra bon yo saa ne ni bedru nsuo na no ho ene ye to ne ma preko ena preko so adankom ena odne to nsuo anoa odne to ho no o presse na mensuo firi ni mu ena obusan se preko ne ka se yo na wadanko ede ne hawo ya waba beto so se nsuo yiri sei na wasim o se preko enyamia me babeduru ha no ensuo no me hu se yiri na me busa aboa nantwie no ka kire me se ededa kotodwe entimi nso me hunu ne se nantwie ya aboa ena me sebe adankome nso me ya aboa enti sadeda nantwie kotodwe de a me nso me simu a ebededa me kotodwe eno ne mama ni hunu yi nantwie gina ho o hwa adanko di ena o se adanko esono wo ene sono me ene wa wutie me tie dia me ka kire oniye esono wo ene sono me dia abo na ntwie ka kire ni nua danko no na tie ni yie esono wo ene sono me se wo hwa me nan yi a me nan wo adanko nan te sei osimi die etia akeka akohye mumpo very good eno ye baako osi adanko dia wodi ya ufia eyeyie no ebi eba me fie ebe se me fie saa na me aboa na ntwie dia me nso de ye me fie ebe yeyie no eba wo nso ufie a ebi ebe se ufie enti adenti ena ade wo ho toto me na ntwie me gina hoi ye twetwa me mudodo sei a ene ebenya wo adanko preko gina ho saa wona yes meta ohwe na ntwie di no zo yan twitwa wa akra enye bese 1000 eni ebenya te sa adanko ose ye ni adenti ena maka kire wo se ensuo deda memi kotodwa ode ho totobe ene enipa fa wo ho eye nantwie ene adanko asem wo asi wo no montam yi na hunu ho se wo eye wo nko me eye me nso me nko de me metumi de aye me de yie no wo ebi ebeba ofie abese ofie de wo obetumi de aye ho yie no ebi a me ebeba mfie aba abese mfie ewiase obi a twere ne nsohwe krata nko esono wo de ene sono me de enhwe me de so na menye photocopy ana copy kire se me de ne yesoronko ye frɛ me na Krobea Yaw Asante won so de ne yesoronko ye frɛ ojataba enti twere wo de na me nso me ntwere me de adenti na wo behwe me de so na de me ma twere na wo nso wo twere ye beti kire se de na Krobea twere ya ye twa do no jataba be twere ye beti no adwene eda mitrim enye bi ni wudi o hwe ekrom ha ye wo woni a ewe asikafo ene ye wo woni a ewa adwen etai se asikafo n'echi eskafo bebre ndwene no kwasem na me ka kire odo eskafo bebre ndwene ya wo woni a eta sankrofo yechi obrei baabi odi koduru ye no onya woni a edwene ede hye wo no monsa enti sankofo de dwene mana ene sora no woko eni baabi a waba beduri enti onua dwene wo ho nantwie adanko onso dwene wo ho na se mo dwene mo ho wo saa kwan ne so na wo hunu se monse monye pa ubehu bra esese wusi nsuo ni mu ene bra esese wo twen eme nsuo ne twe na wo fa tweno no so na wo kɔ Krobea asem nie oba de chia me good yene nyame ase na yenchia yetiefo nyina ene na nasa kire nkwanta bisa wa ha yeah
na yenchia yetifo enyina good akra on say wasemu a wokan de ameso me de ka ho ana say de ameso me fa no ye say ensuo no eyirima obi a na enyirima wo ensuo no eyirima wo a na ebia na enyirima me saa na wasanka adanko hu no ho se nandwie si ensuo ni nyiri a awasa adanko de ohun se won de ohun ni se ensuo na yiri enye de obi hunu no eno na nso hunu adanko anhu ni saa adanko wa hu se ensuo ya yiri ena abo nandwie se ensuo ni nyiri ade na de wo hu no mfa nya adwuma na ne obi ka kire wo no na wo de kwa ya adwuma saa na tie o enipa bebre wo ho a wo hwe amanfo so asaso ne di wasa omo hwe amanfo asaso na esa enso wi ase se wo hwe obi asaso na se wo so obesa bia obechia efise Krobea Asante kotoko se ne a wo sua obi asa no ya no wo chia ne pa sa wo so wo de se ne a wo si hu no se ne adwom ne koma no sa e bi kra na wo de na be ye fa che ne de no enso ogina wo no osa kakra na ogina wo no hwe enipa na sa wo sa no okobo nkum kakra na wo no to akobo nkum kakra afi obo se watom afi na hu ni awonye ebi na adanko koye o yeah ni adanko hu no wa ma eno anye no anso nani anye na bojo enti wo ye na adwen se saa na tie de obema na ntwie e de eno mom abedi ni so ewi ase no na wo memo ade a ne bo odin ma obi no akora ne bo onya din ma obi o dabi wo ko gina ade ho na wo to agobesrente so asa na so obi gina oya bo no bo a na oyiska no atuaka no ko ohwe ni botom na edi ano wo so hwe botom na edi ade na no sure enka so obi akoto ni sei enti wo so kwa abeto ni saa saa no ye tomba bo ye wo mo bo onye ye kwa enim wo bo ye ne wo bo onye enti obi okra ni difi na wo bo onye wo so wo bo onye enso ebi ono de 10 series na da so obeje ba obi di saa 10 series ne to so a wonye obeje be se 30 series na za 40 series ato so efise ono de ne bo ono ye enti wi ase enhwe obi asa emfa nsa hwe wan kasa ba bia utu nan ya besa no na fasa na so wanya ne saa wan hwe yi a obeye te se ne adanko ye no ewi ase ye no na adanko na wo mem na wo kofom na wo jira ensuo no mu efise okohwe na ntwie kotodwa a oti odi simu ededa ne kotodwe no na ede ka asem na ne wura fise wono ne ne tenten nyina akora ne kotodwe no ayi kotodwe ne nuru saa ne te endi hwe wasa sua wasa emfa obi asa ho nkohwe na nsabi na obi botom enye obi botom akora me da ase me nso me da ase ena wiei adofo yehia ya ye ba besom na awiei sɛdeɛ mede nka ka kyerɛ wo no asanteman ɛda so ɛwɔ tuntum mu ne senti ɛyɛ naano fiada asɛnkɛse a ɛsiiɛ tie sɛ woba asanteman ntami mu a ahenkuro Kumasi yɛwɔ mmeayɛ bi a wontumi nyi hɔ nya ɛma ne nyɛ yie emu baako yɛ adum Kumasi adum emu baako eye Kumasi Central Market emu baako eye Kumasi Mazi ye wo miaye bi wa obetumi abobo bi di atoso asema ameka yi ye ntumi nka enyi emu wabra ye ka Kumasi asem kire se Kumasi ejina saa miaye yi so obi betumi afiri nkran obebe Kumasi adum aba beto ade akọ obi betumi afiri takorade sunyane esirem obeba dum obeba kejetia obeba Mazi no aba beto ade no ode akọ yemusa ye ho sa ade nti nete saa kire se ewo abusuam ewo kurom ewo baabia ye wo mea yahodo binom a ejina nipa binom so wuyi saa nkrofo ni firi mu a enye yie enwuma mu saa netie ekromu saa netie ehinie mu posudie mu wuyi saa nkrofo no firi mu a enye yie eka ho bi na ye hwede na ano eto yen ewa asantemai mu oba Facebook ne so a ubehu pictures ne bi oba YouTube ne so a ubehu pictures ne bi sese ye ya ye kasai eja no ahye ei
ejaya yadwuma se ya no kra no afayafo edi aba betu dwa se ya contain no ewusie eda so wom fayafo se ya contain nanso se tede ewusie eda so wom hwa abrosanya hodo amanfo agapade a ahyehye se wo ba Facebook ne so wo ba YouTube ne so a de make wo be hunu bi scraps ene nipa agapade abedane na no na mehwe ye de excavator ene machines ahodo ene ye di pia sebeya ehobeda ho bra Facebook ne so bra YouTube ne so na bra behwe de make bi entimi nko enti se ye kasei ye wo abrosanya hodo a eja fefa ho eno no de beye bia ye kokoye feasibility studies no na no na meetie the regional minister owura mo akohene na wo kire se ye study engineers ne hwe na se ye renovate a ye be renovate se ye renovate na nyeyie na se ye bugu a ye bebu agu o de ye hwe o the cost involved enipa no hwe abrosane a wasie kumasedan na ye bebu agu na ye se besie edie ne betumi di aba inside the blue light na ankasa amanfo agapade na no owura bi betena hasui watch sa hodo mpaboa hodo ntade hodo enuoma nipade ye won ho eyeye ya ye ton wo sa bia no ahye obi dwetire wose me kobo 400 million o bank wey enam sa kobo 400 million o bank wey enam de ko fa aneoma e ba ye no ni nyina aba behye menkai mo yawo munkuse adia to asante maniani ya eya yeah adia to asante maniani ya eya se wo hwe store so a ehyehyem na sese ya ahia uncountable amanfo detri woni akofa ntade woni akofa mpaboa chains ya hodo watch ya hodo krom ha wo pe watch na ko blue light ya na benya bie ni nyina sedwuro be o awiai mefa akwanya we so na mabo Ghana National Fire Service for abaso fire service for awiai me bom abaso adwuma sono eni adwuma denia na no mo ye no he me security services ahodo e wo Ghana ha o ma mi suo mo pa kese pa ye mienu first Ghana National Service for Fire Service for second prison service for sanko fo we mienu wo ma mo bo aban ba aban ko say ye ka security services a yemfi wonom kese e wo Ghana ha fire for ka ho o di asem we ya make yi wa kwa district na kwa fire service for office na kwa hwe ba bia fire service commander ya wo district ba bia wote kwa hwe ba bia wote o fire service commander eja to obi fie sa panyini no ene hwe district ni nyina so kwa hwe offices ahodo a fire service commanders etete prison for crowd ye ne yenka kohwe prison for wonomo adabrem ene nioma prison officers ene wonomo commanders ahodo efem fire for mo de na aba misum abia munkuse na no out of the limited resources amo wono mujina mo na so Ashanti region constituencies over 40 something district over 40 something a ye wono ye musa ye ho sa Ashanti mayimu fire tenders dodo say na ye adwuma e wa Ashanti region ye musa ye ho se fire tenders dodo say e na Ashanti region e ye adwuma the regional commander of the fire service so wo ho wa bra bonten abeka na ye hunu dia say dia ye inactive dia ye redundant any dia ye actively working brabeka na yentie fire for mo ho mo bo eto de bia monkasa asamba
na se eyeja ho asɛm a onim yɛtaa ke fayafo saa asɛm wo yɛ amekan sɛ meboa monka mo ama fie mu kurom adwam baabi a motete a motie me bi a monka sɛ meboa ani afrɛ mo dadaada ɛnɛ sɛ moba na momma ekuro ha fire hydrants ahodoɔ baabi a egya tɔ a yɛbɛtumi de fire tender akɔ akɔsie sɛ yɛkɔtwe nsuo no wobɛkɔ na adwadifo ayɛ so ma ebi yɛ Dr. Mensa ɛnɛ nyanwanwa sɛ me san teyɛ sɛ yɛsɛ ka yɛ asa akɔ akɔtwe afa adwadifoɔ so ama baako ɛkɔ unconscious mebusa akɔkɔɔtɔ mebusa akɔkɔɔtɔ ɛna wɔka kyerɛ me yɛne mu ha mese kɔkɔɔ obi prai wɔ sɛ ɔbaa baako kɔ unconscious ebi aprapra ɛmeɛ san de wɔn kɔ accident si wɔ Dr. Mensa ɛdi na ahe accident o dia mom yɛnka nokorɛ ɛmfa nkyɛ nipa mete sɛ yɛsɛ baako pɛ de wuyɛ ɛma amyɛnsa sɛ nan prapraayɛ ɛtwe wɔ baako wai ne na ho ne nan na na yɛ chok ɛde amaka yɛmu sɛ yɛn ho sɛ saa accident ne si yɛ no trɔ deɛ na ɛti free na oni break no ɛdi sɛi ɛnkyɛ yo ebiem asɛsi fire hydrant sɛ ebetumi anya even access to Dr. Mensa thing. Why? Because adwadifoɔ no timamufoɔ no yɛayɛ ɛkwan ne mu ma muntie baabi a wo ofa ahodie sie no ɛhɔ no obi de ɛhyɛ aseɛ enti sɛ woyɛ adwadini na wo de wasɛm nyinaa ne sɛ mepɛ biribi ne me ma kɔdi woyɛ right but the hot na fire nso de ne nso hyɛ aseɛ enti ɔno ne hydrant na wote so no sɛ adu baabi na sɛ so fam people no ɔba bɛtwe nsuo ade kokodum gya wɔte ne hydrant so ɔbɛda akɔ firefoɔ ho ɔmɔbɔ ɛwɔ asanteman mu yɛnhwɛ akuturu mensi a firefoɔ wɔ sɛnka egya kora atɔ baabi na sɛ firefoɔ wuram ekokodum no enka wisie kumo na anu eti adum yi enka firefoɔ hyehyɛ so ɔba yi a ɛbo ɔmo ho ban mu ɔmo mfrɛma a ebetumi di ɔmo awuram yɛmu sɛ ɔyɛ hɔ akoya no ɔte atwedeɛ tententen so a na ɛtwe no de ne kɔ a agye ne mu kotwa no de ne ba yi huhu sɛ bibi kura abɔ ne hwene na anu soja ni abranteɛ krachi no obi ɛbɔ na ba so ɛni ehu sɛ wɔte tenda ne bi so kuta wɔ ma de ne mu ɛna wɔtu nsuo na wɔde kɔ aden bɔne ban ɛna firefoɔ ayɛ firefoɔ a mokɔyɛ adwuma wei yɛbɔ mo aba so wate moayɛ bi deɛ bɛma bɛyɛ ɛna ɔyɛɛyɛ no na adeɛ baako a mewura hoho ɛyɛ politics a wɔmde wura sa agya wei mu hwɛ adwadifoɔ a mote blue light adwadifoɔ a mote adum na sɛ agya yi affect mo sɛ mode mo asɛm wei dane politics a asɛm na nkosi aga Ghana ha yɛ politics yɛ time sɛ kɔkɔ yɛ NDC MPP a ayɛ pɔnsɔ ayɛ tantantan ɛnkɔ bi menkɔnkɔ tia enipa binom asɔre ebi kasa hey the small boy regional minister na amaba no you people should leave him munya papa no wonye adwuma you people should leave him munya no wonye adwuma I'm telling you amoakohene there is a conspiracy against you tie there is a conspiracy even within your own party there are some peoples fighting against war but I'm telling you say guy no say ye China with the vibrancy ya kwande ashase ya wasanteman mu no obeye adwuma bia ne ahu me tre afidie so kan pen e de kire Ghana for wa afidie we so me sesaba no da said the worst minister ever ya Ashanti region yenya eye Simo Semensa papa yi a yenya ni oye worst ma me kire wade bi kwa me nkroma kan asem bi na ye China for futuo ene wodi tu nipa o say so wobetumi aye panyini na waye ne yi a China for ne kan yi o China for asem no no kwa me nkroma de twero ni book kan mu asem de kire Ghana for so wobetumi aye panyini e wo man yi mu ama aye yi a ye won so ho se ufiri wo man ni mu de kan konkrofo na ye de wobedi won so no wo ye regional minister go to them tie wonum hawo ma wonum hawo enye wo hawo fa wonum wa kwan no hawo no ubetumi afa so ade asofia ma aye
the guy is doing well munya ma no na mo de yesi guy ne so no amakoyi ne menya homaso wate mafutuo ma no enya homaso enya pompredesem nemom de wo ye no yere wo ho ye nipa be kan ho asem nanso memfi nipa be focused. Do what you are doing. And to be a good leader, you have to be wicked. Discipline. Who you discipline wagana higher. Cause you wicked. That is why I'm using the word wicked. You have to be wicked. There are sometimes you play rough tactics. There are sometimes you play rough tactics. That is Ghanaian. That is African person for you. If you don't do that, you are doomed. Papa Herikote, the regional minister, former ex, ewo mampanyine Akufo-Addo apen so papa me tena afidie so me bomb nsemano. The man a man for one cry elebold no say oye wicked person, but he was a disciplined leader. Man no nanka se so omo free regional minister. E man ko yes defense o say interior. Nanka se so ne ko nanka se so man tena se ya ye Accra regional minister na. The man, he was performing extraordinary. Saadi ni bi ena Asante region minister we no. Ashase. Re ba mwani na ho e wo wa nkofo ho. Nipa ni bi wo ho no mu yodom sa nkofo na sa akota ba bi. Ni ye ka ho nsem a ye dwene kwan ye be fa so de wayi wa bafom. Mwani na ho. Asante man ye pa Asante man kankro. Me ya Asante ni ba ye pa Asante man puntio. Ye pe Asante man ye yo omien kan ye humum na ye build Asante man say ya anya ni say ya ye benya ohini bi betena ne baabi na wo ka sebe ensem ani na o de fire ho yewura ye sum wawu wa ne ye sum wo bia ni ho wa ne ye sum wo say ya anya saade we ya Asante man entumi nkoso momya mo abo ayen ho ate e ma mo ma amanyosem entie ya part na politics no ye politics omo tricky ye they trick us omo tricky ye tricky ye na say ya mayeni na ho a sa tricks na ene be tricky ye ne a e dia koduru ba bi esese eduru e be duru ho no ye be kai no na ye hu se ya ye nchiri ma abro na anu meti afidie we so kan se kanu tenase a na wo bo voice note akwala ketua bi bebusa kanu asem e we afidie we so osi opanyini enkensese nkwala ye kasa bi e wo radio so ye de voice note babi nanso enne de papa mesrew me ya akwala de nanso ma me fa me voice note mra na me musase se me galamse ese yen sase ese yen kwaye ese yen nsuo yen kwala afei na ye ba se yen tumi anso ano a ebeduru ye so no e de ne ye bepe na ano yen te ha Ghana Water Service for wora meto nsuo mu okumazi Krobea mu e ye de ntia bare aye contaminated wama na kan kire ye se nwe sasa wonu mu di purify ensuo no se wonu dobro no ansa no mu tumi ati ensuo nani e de abaye ni aye fie mu efri hwan nom nana no monka ho galamse fight man panyi bia ntumi nko sa wanfa nana no so a enye yie sa wo ba Asante man mu for instance ayese nsase nyina ye nana no dia meboa asase bia ye nana bia dia se wotufo de na asase ahye wonsa se hweso a asase no automatically ebe ye odia nana wo dia na wo ensuo ya mebo amane ansa na dodotufo wo mu ko ensuo ni mu ti ye kan nation rekesa wonka ho bi you are part wo ka ho bi ye say ensuo mitie sa akwala na sem no na me raho sorry I sat down, I asked myself, say, afei na me ba papa soja oba, enti so busa me sa asem we said, Daddy, na we nsentwoni. At that time, anen sa ase no say, yes say ensuo wo Ghana. Die na we ye as nsentwoni a, die na me meka. Me ni hweka, die meka say, o ka na mpanyimfo ni ntie,
baasa woyɛ panyini na wotena hɔ ɛma aba bewie wo saa sɛ benkwadaa no bɛbu panyin funu enti nananom monsɔre sɛ m'ani agye sɛ mete saa asantema awura atu ɔhene bi a na mebɔ me nsɛm na m'ani agye sɛ yɛtu saa hene no m'ani gye o mete sɛ nanu a yɛtu mpasaa so dɔ matu a sɛ hehene that day mehyɛ da kɔ apɔnkye akyi kɔgye kɔsua ɛna medidi pata me kra sɛ nyankopɔn wayɛ bi nanu asabronum empata mo hɔ yɛtu hemfo mmienu saa dare nso me sa kɔtɔ asantema awura wadaroma yerɛ ho ɛhemfo ahodoɔ a ɛyɛ galamsey wode wo nsase agya saa hemfo yi wɔaman hene ɛne wabere mpɔnfo wɔno mo ana ɛsɛ wo nsase no wadaroma keka wo aburu piaw yɛnim sɛ ɔse a woyɔ tutuwanom deɛ ɛkɔ no ɛne anyan god bɛnia ntum firi asantema mu nanso hwɛ asanteman ɛnkɔ bɛsie yɛkɔɔyɛ a yɛsan aba hwɛ yɛkwan deɛ na mfiri asantema mu nkɔ god bɛn yɛntum firi asantema ntama mu nanso deɛ na yɛhunu deɛ monkeka yɛhunu deɛ ni yɛhunu yɛhunu deɛ sɛ wahu ne nyinaa yɛ saa deɛ no bia nti sɛ yɛne ayɛ anhwɛ yɛnsuo so naano papa mama wɔamɛtena ha nka sɛ nsuwansuwa a apie abakumase mmɔnten so spiritually they are working against us nti sɛ yɛtena hɔ ɛma saa deɛ wɔ isi a ɛmfomsoɔ no a ne yɛgu so a yɛyɛ kɔ no anuanom mommɛma yɛni nna hɔ momma yɛngyae saa politics foɔ no ɛnsɛm ma wɔn they are tricking us deɛ wɔnom hia ɛyɛ wɔnom afa ahodie sɛ bɛsi wɔnom yie wɔnom gas ansa kora na ebi aba abɛduru so sɛ yɛahwɛ saa deɛ no yi a anuanom yɛbɛbrɛ gu yɛnyae politics no yɛde divide yɛne ankasa yɛn ho yɛsɛ united we stand ɛnkambɔ mu ɛno na de yɛkɔ nanso saa nkɔfoɔ yɛa de gya ɛbɛtoto yɛne ankasa yɛhu mu yɛni ha ɛna kagye tia wɔn kɔ start free store baako a wɔn hyɛ yɛ a fire service for to be contain yɛ ansa na saa deɛ ne ba bɛsi proud to that no na yɛnya kwabrane a wokura megaphone ɛde namu bɔ adwadifoɔ kɔkɔ monhwɛ mo stores yo na nipa bɔnfoɔ no ka wɔm ho wɔmadwe so wɔ mu bɛtwa gyade ato kɛyɛ ti ahye yɛde ani ahunu ɛnipa ɛhurihuri firi soro ɛsane ɛfa nhoma ho de ba fam adan ɛna momyɛ nwene asanteman ho asante yɛ ɔma yɛ o enti sɛ yɛne ayɛ sɛ yɛne ankasa yɛ man a te sɛ deɛ de nkyirafoɔ sesa wɔnom man ɛbɛbɔ ne fie ase no yɛne a ne yɛsesa yɛ asanteman no ne yɛakɔbɔ no ne yɛnya nkɔɔfoɔ bi a wɔmbɛtumi asɔre yɛakasa ati asanteman na nka yɛhu bi wɔ he woyɛ man hene sɛ wobɛtumi abɛkasa ati asanteman woboa nka woboa nyankopɔn mmoa yɛnyae saa politics no foɔ no akyidi na yɛnwene yɛ asanteman ho na sɛ yɛdwene asanteman ho a ɛyɛ yɛ a memetim bi ɛyɛ yɛ a me maame abena mi ntaa tim bi ɛyɛ yɛ a me nua kwadwo mama tim bi ɛyɛ yɛ a gyataba tim ɛyɛ yɛ a ɔba de akyi a me tim na busuafoɔ tim ɛgya kwa me tim na busuafoɔ tim yɛn nyinaa yɛte ɔman no mu sɛ yɛntu kwan mfiri ɔman no mu ne yɛte ɔman no mu ne nko adeɛ nkotodwe gu fam ɛnsa dansa yam politics foɔ no ɔmo treke yɛn yɛanhwɛ yɛ a ɔnom bɛuse yɛn for their own personal interest papa bi yɛ politician ɔka saa asɛm wei kyerɛ me ɔse Krobea, if a politician wants something from you or getting very closer to you after so when you say no obey using you after that go dump you obeka say emi am party ba ni manya oboa when you so fa so de so so de wo ye no or the why ye until you are of no use ye be pamo
yɛbɛpamo ɛmfasoɔ bia ni nso bio yɛyu so awie deɛ sɛsi yɛnya firi so no yɛnya firi so awie mommeɛ nwene asanteman ho sɛ yɛanwene asanteman ho ne yɛdwene yɛne ankasa yɛ parochial interest yɛn a yɛfa ahodie ɛne yɛne a yɛpɛ sɛ menkum nya ho a na nka asanteman yɛnie MPs dodoɔ sɛn na ne yɛni ɛwɔ Ghana Parliament yɛmusa yɛ ho kurofrom dwom esi ho beduru sɛ sɛsi esi hɔ da bia meka me se abane a ɔbɛyɛ kurofrom dwa saa nipa no mɛbɔ me nsɛm wama no kurofrom dwa hwɛ anisuade hunu a yɛnya a yɛde yɛ kurofrom dwa na no kɔmfoɔ no kye ɛda yi a wɔn kɔbugu yi a wɔn sɛ yɛ de foforɔ yi yɛka kyerɛ yɛ sɛ asi hɔ for how long yɛbu a yɛsi de foforɔ nyɛ sika foforɔ ne yɛde si politics they don't think about us deɛ wɔn bɛnya ɛho ɛna wɔn dwen nti sɛ yɛtena hɔ ɛma saa nkorɔfoɔ wei bɛhyɛ yɛn mfimfi to divide us na yɛ kasetia wɔne a ɛbɛtumi asɔre agyina so wɔnom yɛ adwuma ɛde ama asanteman ne yɛkotia wɔnom ɛmi yɛyi saa nkorɔfoɔ firi hɔ a ɛyɛ yɛne ankasa yɛpɛ sɛ binkumnya deɛ yɛpɛ ne yɛnya yɛbɛnya no a ano atɔ menkasa biom ɛyɛ o ɛyɛ ɛsɛyɛ a ɔman Ghana sɛyɛ a memetim bi ɛsɛyɛ a wotim bi sɛsɛi wode akye Ghanafoɔ maako du 10 ɛgyina hɔ no busa wɔnom nipa dodoɔ sɛ de pɛ sɛ tu kwan woanhwɛ yi a wonya baako pɛ koraa sɛ ɔbɛtena Ghana ha obiaa bɛka mpɛ sɛ mkɔ US mepɛ sɛ mkɔ UK mpɛ sɛ mkɔ Canada ɛyɛ deɛ ntia busa ho sɛ yɛ deɛ ntia sɛ US na nyɛ yɛ anka wo Ghana ne wobɛpere sɛ ɔbɛkɔ sɛ Canada na nyɛ yɛ anka wobɛpere sɛ wobɛkɔ sɛ yɛde saa nneɔma wei na ɛyɛ a nkɛbɛyɛ party bi ba aban mu na yɛkukuru yɛ ho hwɛ na no ɛnsɛmfo ne nkwaseade bi ɛsiiɛ ɛwɔ zoo ha nkyɛn yɛse nkɔfoɔ bi sɛ yɛban na aba enti ne yɛkɔpam nipa sɛ yɛde hɔ yɛpam sɛ wode ɛhɔ na hɔ koraa no problem yɛsan de hɔ ɔbaa bɛyɛ station who born dog na ɔma ɔmo te hɔ no ɔmo deɛ ɔmo ɛpo ɔma no aduane wɔ hɔ deɛ ɛyɛ tan yɛkyi wo abea bantia ne wode bɛyɛ station Nyankopɔn hu yɛ nyinaa yɛmmɔbɔ pam sɛ obiara mfiri hɔ na hɔ timamufoɔ nam a wɔn nyɛ free na wɔwɔ ankɔyɛ saa wode yɛde bɛyɛ station na station kanya di akora wɔ hɔ no yɛtumi yɛ ne sɛ na ayɛye na wosan de hɔ aba bɛyɛ station adɛn why are we trying to destroy our own country why adɛn amoakɔ hene be focused you are a nice gentleman oya deɛ nya afidie wei so I'm telling you I will come and sit here and fire you te sɛ papa panyini no mebɛka saa asɛm wei wɔ afidie so wɔyɛ deɛ yɛ anka mebɔɔ n'aba so ɔde ahomasoɔ ɛne apɔmprɛdɛsɛm ɛna ɛbɛwuli asanteman ɛno ne nnɛ mɛmfa ahomasoɔ ma deɛ wahyɛ aseɛ no yɛde ɛyɛ tena adɔfoɔ no mu ti adɔfoɔ no ase te wɔnom haw ase yi wɔnom haw na no ɔnom a ne bɛbɔ wo ho ban sɛ woyɛ ɔhene na wote wade hyie mu a ɛno nti ɛntɔkwasi ako ba a yɛbɔ ɔhene ho ban deɛ nti a ɔhene te n'adehye ase na ɔde n'adehye haw ebu ne man etumi sɔɔve a obi antena hɔ nhwɛ sɛ obi mfiri ne maamu mmra meku ɔhene fa saa police ne bi fa rule wate not even any conspiracy a wa nkɔfoɔ koraa bɛsɛ tiatia wo ɛnyɛ adwuma waanyɛ saa deɛ a we will come and sit here we will fire you the same alare akwaba agya nana ɛnɛ wa a wobɛyɛ deɛ nsɛ sɛ woyɛ no mene wo nkya moma me tissue sɛ woyɛ deɛ nsɛ sɛ woyɛ a menti aseɛ ma wo ɛnɛ yɛ dwoada no mercy ɛtɔde bi a sɛ yɛamfa kwan wei so amfa mu ɔman no a ɛbɛyɛ den yɛte ɔman mu katakata nsɛntwerɛfoɔ ano nsɛntwerɛfoɔ ntumi nkasa yɛne a nsɛntwerɛfoɔ no yɛne a yɛpɛ sɛ menkumnya ɛne yɛmfa ahodeɛ bi a ne yɛpɛ nti yɛbɛdane selfishfoɔ
most of us nsɛntwerɛfoɔ a wɔ Ghana man mu dodoɔ no ayɛ selfish. They don't think about the Ghana, but the Ghana inside ɛne nyinaa yɛte. We are selfish. Yɛyɛ amambɔfoɔ yɛn nsɛntwerɛfoɔ no yɛmu bi deɛ ɔman yɛ yɛi yɛka ho bi because nkɛtumi putii ɔman no on its toes, especially mpanyimfoɔ a yɛato aba ɛyi wɔnom so ɔmɛdi ɔman no anim no yɛholdi wɔnom wɔ accountable a kanya ne ɛnɛ na aba bɛyɛ regional minister na wontumi mfaite ma kurofom dwa hwɛ congestions ahodoɔ a ɛka ɛku amanfoɔ wɔ Dr. Mensa ɛnka yɛ wo nua baa ɛna ayɛ regional minister nka you be worried nka bɛhawo ɛtɔ da bi a yɛnka nokorɛ mfa nkyerɛ nipa na nokorɛ ɛhia yɛakatakata yano wokɔ kaa ni yɛkɔfrɛ wɔ adwuma wura akoa weadiɛ ne wɔka sei akoa weadiɛ ne wɔfa ya dodo ɛne ɛhina di saa na ɛkɔ so o saa na ɛkɔ so wɔ Ghana ha saa na ɛkɔ so nti yɛakeka nsɛntwerɛfoɔ no ɔto deɛ yɛamfa saa kwan ne so no sika bɛm ɛgye katoa no bosome biaa yɛwɔ akatua a yɛde ma wo kanya ne yɛndɛ ɔba ade akyia me akra metia condition mu nso yɛmɔbɔ nyankopɔn ne yɛboafoɔ alaare wo ho te sɛ me ho yɛ nana na wo sɛ me nso me ho yɛ ɛnɛ deɛ wo ho ayɛ fɛ amina hu wɔ kaadeɛ ɔsere ɔsere amina wo ho te sɛ wo nso wo ho ayɛ fɛ na alaare hu wɔ kaadeɛ na ne buafu ɔso wohu no na wɔsere na wohu sɛ ne ho ayɛ fɛ woahu sɛ ne ho ayɛ fɛ na ɔno nso anka nkyerɛ sɛ wo ho ayɛ fɛ adɛ ɛdi o ɔba de akyia me fa asɛm yi fa yɛ fam na yɛnhunu sɛne asɛm no teɛ yɛnwie ne yɛsan ka mo abom nyankopɔn ne yɛboafoɔ nyankopɔn ɔno ne yɛboafoɔ dabi bɛnkasa ɔpɛ ɔmpɛo sɛ ebia ɔpɛ nanso wode ɔmpɛo ne bɛka ho nti na wɔyɛ ama no adwene asesa ebia ɔpɛ alare sɛ nka nyankopɔn yɛ adɔm ebia yɛnwie asɛm yi ne yɛtumi aka ɔne amina abɔ mu a nka apɛ alare deɛ da so pɛ ne yere amina ebia nyankopɔn nya adɔm yɛbɛsɔre afiri afidie yi so yi ne nyankopɔn aboa yɛn ama yɛatumi aka ɔne alare abɔ mu a nka wo mpɛ yɛde yɛbɛtumi wo makwa deɛ yɛde yɛbɛtumi wo ne yɛbisa nka wo pɛ anaa wo mpɛ afei na wo kasa deɛ yɛbɛtumi no dɔn andaretas meka kyerɛ wo sɛ yɛbɛtumi wo si mu ntumi yɛntumi anka yɛka sɛ yɛbɛtumi deɛ yɛntumi no yɛbɛka sɛ yɛntumi yɛbɛtumi ayɛ no yɛbɛka yɛntumi a yɛbɛka enti sɛ yɛbɛtumi a nka wo mpɛ ɛsɛ waa wakɔnyɛ obi nti na woyɛ saa o akɔkora na enti sɛsi a wakɔhu akɔkora yi alare ama ɔbɔ akra fa yɛwuru asɛm mu atiefoɔ sɛ mobɛkae a wo a ɛnɛ nso wotie ɛnɛ na wotie no yɛwɔ ha nɔmɔ ɛna owura yi baeɛ owura yi a ɛbaeɛ alale ɔbaeɛ n'asɛm ne tenten ne tietie nyinaa ne sɛ ohunu awuraba bi ɛne no ɛkekaeɛ a ɛbɛmfie mmiɛnsa koraa na wɔntwe maa no koraa na kampɛ sɛ wama no awe akyire wɔte aseɛ ɛmaa no wei nti wɔwewieɛ no afei deɛ no kyerɛ sɛ aba bɛyɛ mpena mu awadeɛ afei ɔbaa no ka kyerɛ ne sɛ wɔnyem ama nyinsɛn aba na ɛberɛ a na ɔmote fie no ɛberɛ a na ɔmote fie no na ɔbaa no ɛyɛ garden wɔ wɔn anim hɔ nti garden a na wɔyɛ no wɔ wɔn anim hɔ no na ɔtuhu sɛ ɔbaa no nsa ɛho pekua ne nsa ɛno nti no ɔbaa no ka kyerɛ ne sɛ wɔnya asase a nkɔpɛ
ɛna alaade so wɔka kyerɛ ne sɛ wamina me baabi a na mete a mefiri hɔ no mo ɛbaeɛ no asase wɔ hɔ nti mɛtumi adi w'anim na mɛde wo akɔ na makɔpa asase no bi de ama wo awura no gye to mu ɛna ma alaale di n'akyi de n'anim de ne kɔɛ na wɔkɔɔyɛ no na alaale kyerɛ sɛ ɔno ankasa ɛberɛ a na ɔpapa ɛte ase ɔpapa firi mu no ɛbɛka ɔmaame nko a ɛma ɔmaame ne ɔpani bi a yɛfrɛ no kwakumensa ɛkɔtwe kwadwomensa ɛkɔtwe mpena nti saa papa no wɔ kurom hɔ papa no wɔ dan nti ɔbɛkɔsrɛ dan no baako na wɔde ama amina na watena mu ampa ɔkɔsrɛ dan no de ne maa no ɛma afei deɛ ne kyɛ sɛ amina ɛne n'ase ɛna akɔtena tete hɔ asew bi ɛna akɔtena nti ɛberɛ a wɔn te mu hɔ naa no saa kasa yi nyinaa mu no na wawo ne ti a watwa mu no afei edurubere a ɛwɔ sɛ akwadaa no kɔ skul nti wɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ akɔfa akwadaa no na wɔde n'abɛsene akɔ skul fi sɛ baabi a ɔbaa no akɔtena no hɔ no deɛ skul ni hɔ atiefoɔ bɛkae a owura yi na sɛ ɔkɔɔyɛ na amina ɛpra ɛyɛ n'ase no ɛdɛm na wɔhyɛ n'aten na ahweneɛ nso egu n'asene na wɔsrɛ ɔpra ne ti a watwam deɛ kɔsi ya ne sɛ ɔmfa akwadaa no mmerɛ no na ɔmfa no nkɔ skul akwadaa no nya mfie mmienu kɔ mfie mmiɛnsa amina se daabi akwadaa no nyɛ alaale ba ɔse asɛm yi anyɛ ne dɛ nti wɔde kɔto abusua anim abusua nyinaa anim sɛ akwadaa yi yɛ me ba mewoyɛ mato badin deɛ menyɛyɛ yɛ amammerɛ a ɛkyerɛ sɛ meyere no na mmom deɛ aka biaa sɛ meba ne akwadaa no deɛ matumi ayɛ ɛkɔduru abusua anim a hɔnom ɛna awura yi ba bɛka kyerɛ na abusua sɛ nyinsɛn na menyem no akwadaa na mewo no yɛ alaale bɛto ne din no na nya alaale ba na wo ne hwan ɔse ɔso daeɛ na obi ne na ɔda enti ɛno no na akɔda ne nyinsɛn na ne na akwadaa wei papa wei ɔse wɔnim ampa asa ne beduru yanim ha the same asɛm korɔ no a awura ne kɔka no wɔ abusua fie mu no onya akokoduro na bɛka ne ha sɛ akwadaa no deɛ ɛnya alaale ba ɛnɛ ɛnyɛ ne ba ɔkyena na alaale mpo ɔka kyerɛ ne sɛ menyem ɛna alaale sika wano tum ɛnka nkyerɛ obiaa me ne wobɛtena saa ɛmmɔso nkyerɛ obiaa wowo a mimini banti ne kyɛ sɛ akwadaa no na mema fa alaale si daabi awura no anka saa nkyerɛ no awura no so wɔkae ne ti a watwa mu no ɛbɛsii sɛ ɛnyɛ ne ba deɛ a ɛneɛ ɔnsesen ɛka a wɔbɔ no ho na wɔntua alaale nkonta no ankɔ yie nti wɔnya 8,000 are na okaza ankoye sai ankoye obi nkonta ne ka mo o kana sama o se ankoye wo ye nkonta ne nyina mfie nyansa ne nyina ekosi 8,400 e ka wa bono no na kyerɛ ɛno na wo sɛ otua ɛka ɛde ma no alaale kɔ dadwen ho a ɔkɔda adwen ho a me yonku bi wo simitiri wanda ɔkɔda adwen ho na ni tiri anda na wo se da bi sɛ mi gyae ne saa akwa sɛ awura na ka sɛ ɛnyɛ wɔ me ɛnya me ba no na me so meti ase saa enye ye ndi saa ne te ade a die ne no a me ka sɛ me ni sika ne bakɔ no wo bosia kora me wakɔbɔ na me de akɔye die ne no enti alaale kɔpɛ bosia bai ɛma amina so de akwadaa ne bai ɛma yɛkɔ die ne fofie ɛkɔye die ne akora ɛna die ne no aba beduro ya ye de ho asɛm ɛba beto ye ne yetifu anim sa akwadaa ne ye alaale ba sɛ wonya alaale ba ɛne bɛkyerɛ amina deɛ wɔ se akwadaa no ɛnyɛ alaale ba fisi ohunu alaale no onyem ama wɔka kyerɛ alaale sɛ alaale ei menyimo na emom alaale na ka sɛ nka kyerɛ obi a mehwɛ akwadaa no fama me ɛna ma wɔde nyinsɛ ne ma no nti akwadaa ne deɛ ɛnyɛ alaale ba ɛna yɛbɛhunu sɛ alaale ba anaasɛ nyɛ alaale ba akora botaye titra akwasi alaare ɛde ba yɛ nim hani akwasi alaare ɛde asɛm ɛna de waba na Krobea na bedwafoɔ ɛne na tiefoɔ nyinaa nim okay mesam na tete ɛne ne tentene sɛ me ne ɔbaa bi ɛna ɛhyɛɛ ɛna yinsan baeɛ ɔbaa no tu ɛba me dɛm ama ne mehwɛ ama no woyi meto abadin no wie no na sɛ Ghana mmerɛm no kora nyɛ 2 years ɛsɛ kɔ school kɔɛ a maame yɛma kora no kɔ school gɛ ne baeɛ a wɔsɛ akora no nyɛ maba ɛte ma yɛkɔ abusuafoɔ hɔ na wɔafa no te hɔ ne metwa ntorɔ ne papa mo busa no sɛ wo sɛ akora no nyɛ ne ba
ne yɛdɛ o ne papa wɔ yi ɔsɛ onim ne papa na ɔso daya na ɔnyɛm ya ɔyɛ dɛ ɔso daya na ɔnyɛm ya ɔno na ne papa adakora ne yɛ Yesu Kristo sɛkɛn ana saa na ne papa ma busa no ɔni asɛm a ɔbɛka ana ne papa ma busa no sɛ ɔnka ɔmpɛ san papa bi nka na ɔmammua no wantema nka mɛ so mehia meba sɛ meba no kɔ sukuu ama sɛ agya ɔkyɛma ɔwɔ nim asɛm ka de bɛda ɔnim okay enti alare ne botaeɛ a ɔde baa yɛnim hani na ade a nɛ ha no kɛseɛ paa ɛno nso nie ate nti ase wei na meba ketewa no a yɛtwɛn ho manson de sɛ no ne sister panyini baa ɔhɔnom to ɔkɔɔ hɔnom no ɔde koraa no bae sɛ saa da de no na nsuo tɔ ɔde koraa no brɛ me sɛ koraa no sɛ ɔba ne papa hɔ na so wa ɔde fa me ba ma me mede koraa no ana mede koraa no kɔ ne maame hɔ mekɔduru ayi koraa no asɛ hɔ no ma maame ne sɛ ayi mba no a wɔmɛ sɛ 19 no sɛ 19 no wahyɛ 19 night wear ɛna ɔbɔ tɔma ɔwɔ papa no ɛdɛma pra ɔyɛ dɛ ɔwɔ papa no dɛma pra ɔhyɛ deɛ 19 na ɔbɔ tɔma ɛna ɔbɔ tɔma papa no nso te ne kɔn ano na ɔpra na m sɛ hɛ amina ɔnhyɛ dross daabi ei amina sɛ yɛkɔ dɛma no wɔhwɛ mu sum ɔmama ndagya ma ɔkɔda ɔbɔntɛn sama ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔtwa ntoro paa de pama taade asɛ me na m sɛ saa ntikyire na mete sɛ yɛsɛ ɔno papa no na atwa mpena deɛ no ɔpra ne dɛm na wahyɛ 19 na ɔbɔ tɔma na ɔnhyɛ dross wote sɛ ɔne ne twe mpena mate bɛ ɔno de anha me ba no na mepɛ sɛ megye me ba ɔno no mpwɛ wɔ mepra masɛm nyinaa ni Asem Beba Dabi ɛnɛ bɛyere o okay enti ɛnɛ deɛ ɛbɛyere paa mpa nyɛ asɛm ketewa ɛnɛ yɛ nɛ sɛ yɛyɛ adɔfoɔ yɛka sɛi the DNA is in town na sɛ wohwɛ DNA n'akyi a wohunu Ransford Emmanuel Amponsa ɛyɛ gyata badin sɛ yɛn yɛkɔyɛ DNA a deɛ yɛyɔ ɛne sɛ yɛde yɛn yɛho ɛna ɛyɛ DNA no ɛba number wobɛdi nkan de ayɛ DNA no yɛdi nkan ma wo soft copy no yɛma wo code ɛma wodi nkan hwɛ ehunu DNA no sɛne ɛteɛ ansana the main hard copy for adansedie no aba abɛka mo nsa enti DNA no aba abɛduru sɛ DNA biara no ɛba deɛ teɛ ne sɛ yɛnte ano Amina DNA ni nie wahu yate ano ana sɛ yɛnte alare nana DNA ni nie wahu yate ano ana sɛ yɛnte ano sɛ wunim akenkan a DNA ne so no yɛatwerɛ confidential ɛde agu ano wobɛbɛ sɛ yɛbɛte ano anaa yɛmfama mo a mo nkɔ te ano Amina yɛmfama mo nkɔ anaa yɛnte ano yɛnte ano woda so gyina so sɛ akwalaa ne nyɛ alareba woda so gyina so saa deɛ nti na woka sa akwalaa ne nyɛ alareba wogyina soɔ ne sɛ nokorɛ na woka enti wokɔdii ɛna ade bɛhyɛ alare saa na woyɛɛ no saa nkwase ade wei a wayɛ nyame bɛtua wo ho ka sɛ yɛmpa sɛ wɔso wɔkɔdi de bɛhyɛ alare a nyame ntua ne ka alare sɛ nyinsɛn no akwalaa ne nyɛ wo ba ɛna wo nso woklemi sɛ ɔyɛ ɔba a yɛte ano na ɛnyɛ wo ba a wobɛyɛ dɛn nyam ba de a ontua me sika ma me aya me ba so me ge me sika me ge maba o je oba yes enti say ya oba o ma kwala no enko Amina ho bi ya me ge ntese ya o ba jiri sese ya Amina sa kwala ne ya lare ba no ka so o jiri ba sese ya o ne ba be ma no o ne be ma no
Ode be ma no. Mpachwan. Say ya lare ba. Ode akwala ne be ma lare wa ya. Eh ne papa. Nti wo se me de ne ba ma no. Ana. Okay. Na senya ne ba dia ubetua ni sika am. Mpachwan. So omfa ne honko. Mpachwan. Asem Beba Dabi. Me say me ka senya me betua wo ka ho. Me nka ne bone. Saa de we ye bibifo ye bone a ye die nti da bia nya me ntua wo ka nipa suro. Say ye ka nya me ntua wo ka enkanya bone. De wo de aye me no. Eso na me ka senya me ntua wo ka. Me meti hai enam chop money she Dr. Amankwa ebetom. Enti se Dr. Amankwa yi me chop money de mame. Me chop money sa sha na nankwa ntabisa zubotom ne. Enti so yi mame na me ka se Dr. Amankwa na nankwa ntabisa nya me ntua wo ka. Maka bone so. Good. Sa na tie. Enti ye na dia mo beje na na o. Sani o. Sani na dia na do ho ave wo. Sani o boy se ni abre wo. First commercial break no ah. We nya wo kwa. Yes wo kwa ba na no wo kwa ba. Okay, enti arofo DNA no is in town. Na lare wo nyina so sen pa na wo de kase akola ne oba because ge ne say okodi be shell enti wo nyina so ne senti a wo kasa me gen so ne say akola no me ba de entia na ye oba so anka bibia kire me say wo nyam o baby de ya me dia why na to akola ne din ne wa na to ni din sa ta ni nyina wa anka nkiro da be ne da be wa anka bia abaya yi ka kire ye na no say before so wo be hu no ka kire wo say nyinsan na nya wo dia na emom o de hyew wo beje e na wo say an won fa hyew wo pe no enti wo beje obo twantro oya oba won kan kure no ba won kan kure ye san pe sanka de o sa pe wa ke me no nda ya na me nim so wan kan kure esa se mo we si ya na me nim so wan kan kure Amina da se ye ka sei se na we am pase unim se ade no na nya alare dia eni ade na nso ma ho kwan e ma alare koto akola ni din Efise ansa na obeto akola ne din no ma mbo mama ne ade be chia mo mato akola ne din no obebo mama ne sesen se omu ba beto akola ne din na me se na obi a ba beto akola di wa mbo mama ne ma anye hwi ma nto hwi enu ase mo ba beto akola din Satam nanko bebo wa mane se ye beto akola ni di anka mi na obeye den kese kan no kure bi wo ho meka kire ne hu hia so beto akola ne di ka be ka kire se nyinsan na nya ne dia even kure onim se nyinsan ne nya ne dia no onim dada wo na o ka kire no no te ase se na nya ne dia afufuro e wa bonten o mu ka kire ne se nyinsan ne nya ne dia e ma onu ankasa sa be bo mama ne wo na o kan ya na afufuro ne ka kire no afufuro nso so ka kire ne se nyinsan ne nya enti wo kan na afufuro nso kan e ma onu ankasa be bo mama ne se ne bra baako e na ne wo fa yire baako se nyinsan ne nya onu no dia e na ansa na me ko kan no kore no ni sister abena akora ka chem se omu kro mu nim se akola na nya alale ba alare ni nyina wote oboa na kro bi anim nana na kro bi anim na wo se wa ka kire me no nye wo kore ne ba o ku bo mo fa mane se obi jere bonten se ayi akura ni nyame dia obobo ne ayi ba ko dua no wo ka na so o wanka mo fa ne to hono no me pacho me fiti ya na me ko wo fa ko kan ye anase na ne dia ne ba ye ntine ma ko kan ko wo fa honko kan chen se obi ka se akura ne nya oba mebo ne dua o fa ne wa ha o me ko honko ko kan ye me ko honko ko ka se akura ne nya oba mebo dua wonko kan kire o fa ye o ti we se obi jira bonten kasa akwala ne nya alare dia obebo ne dua me se me ko honko ko kan ye okay ofa wa ha ye bebusa ofa bada na no utwa ye ntro amina o ka kire ye se wo ompetoma enso da no na wo botoma nti se mi mami ntwantro no se me botoma no ne ma ba betena ha se me botoma ana se me mbo aha wo se wo tobo wo se wo mpe wo de toma kra de wo mpe alare ntobi ma wo kra da enti alare ama meto so wo kwadwo mensa kura ho se wo hye 19 ne sa toma na no wo ka no enso da no na wo bobi
Say alale be ka se me bon me she 19 a me botoma no se onu so ameto me se me she 19 a no the car so obeto no the car so obeto me ho enye nokore nso se onu so kama musu mu gidi enso se de ye de ye ni hu ye enti na wo so wo na musu me ka enti na wo ka de ye se to de se wo se musu me ka to bia ka aba de ye ka ye ma me hu se alale betina me ba na me hu se sa nokore bia nim okay so onu betina ha twantro gumi so okay so wo se musu me twantro enti se ye apala no ne papa we ye ba se ba be kan DNA sa kola na papa we eno ye me asem eno ye wasem ene se ya lare dia enna wo se ya lare dia se ye ne papa nti no oje ne ba okay ne mum se nye ne dia ne kana wo so aba okay we start create o we start itia so wono wadi nkia ka na DNA nu ninkan ma me nsate sa de we on record na DNA na lare nyamfan ho asem mai ena abaya no alare se ne ga ni ntua ne ka waboma no eno na alare ko cheke ne ka oba de ka ye ma tie 40 se o se 85 million se 86 se si that day na akra ye ka ye no ga ni tua 6 million e ma ne ka 80 no abetua se bio 10 million enti aka 70 se si ano se ye kan DNA na se akwala ne ya alare dia ga ne se alare joba na mom se nya alare dia ne kana waka no 70 million na aka obetua dia soso dia ma alare mama me Dr. Abanko anka se mi ewia ye be kan DNA no on the opa ha mama alare sorry we are kotra on na TV ansa no akọ enne asembesi o ya no ensem bi wo hono mo a ye but unimade ma men kan no krebin fa nkyeremo adofo amutie ye hwe nokore ka amina tie sa afutuo we bi wate nokore ka ayete se de ye koye operation se wo kwa akoye nipa operation a obetwi mu a ye frɛ no nkwasa ha se ye kwa akoye operation a se ye twaw once and for all ene ye enu ni nya twe ho a operation na ya obeti yaw no nanso se sa yaw no efiri hofi a eno ano no entrotwa akwakoye te se onum painkillers ade ne yaw ya enso wo num painkiller enti wo be num painkiller na painkiller na sama wo ensunso aso bone foforo bio na bema wo haw no aye dodo enti se wo bema wo haw na aye dodo na o haw na mfiri ho eni se wo bema ye twa preko na ya ye o sa operation na yi haw na free ho de he na ye emina enti da bia kai se na Krobea tu sa afoi bra wo ni ukuna lare ho asem ba ya wo besia se no kure wo wiase ka si betwa utikura na yentwa me meti wei amina no kure me penufu kese pa eye de me peto eso eye de me pe wo yoba umu edu kama wo bodina me pe wo yoba wo ye sremten kama na wo sa anoma ya me pe me poba ota ba hwene pa me husa na me kra ba me ho de me pe on se maka de mpa de akere ye enti kande wo pe se nipa betwa utikura no a kanokore nto me ntwa uti me no kure kanti ye sheda bo pa ngie kokube adwoso se wa akura akwa so me no kure ka kekanti o konfuo bi na ye sa ade no o ya azan konfuo o se yakoka ne ho asem sa tam no sa tam ne wo fida dam obo pa ma boys mienu timoto so ko mbe bom tue kume eye me no kure nti o so hu no kure amekaye ba meka no kure no agi nipa ema nipa nso hunu se me fa na me ko papa wu na Krobea so obebume nti ma me nko ma nyi nipa amanfo sika bebre hu anto no ke be san de abeba enti se duru baabi na ahwene no ope na emom kwadwo mensa dem na me mo ahwene ubetumi aka wasem na emom nka se me mete se so obi twa ntro a me ma ne ntro na wo twa ne nhyɛ hunkuran se wo nsu twa ntro
ɛno yɛ deɛ na alare no ɔka ɔno na se yɛ ne no korɛ no nkyerɛ sɛ yɛ ne yɛte hei yɛn nso yɛ agye adi ɔntu ne yɛso obiara nka ne deɛ ne yɛhunu sɛ ne yɛteɛ enti sɛ woka ne sei na woka sɛ ɛneɛ alare bɛtena ha ne ntorɔ na no ɔtwa enti me nso mehu no ma ne hyɛ me nkura sɛ ɛneɛ me nso mɛtwa ntorɔ no na atiefoɔ nti bi obi tie a ɔbɛka sɛ ɛneɛ mi na wasɛm a bɛtena ha ka yɛ nyinaa no na ɛyɛ ntorɔ because so ti sa alare ka baby na hu se ntro wom die ne ma be nso bi ntwa bi wo ye sa o de se wasem nti next time mo ni na ho ate good okay Dr. Mankwa akra ma me ne wo monko monwie na me mekan DNA krata no adofo DNA no aba bedru se akwadai o hyene maame achi eya alare ba ana enya alare ba ibehu gei kwatena ne papa no mu anim se akwada no oso daye e na be ma be fa no no ne be ma ne nyem wo daye nim ene ma me ka sa de o Yesu Kristo otoso mienu na ana enti se oboa na alare na nyem no yebehu se enya alare na nyem no eno nso yebehu na enne awurade fie herbal center wodi yendim se ye ne uhia fidie so a untwa ye ntro sɛ yɛne wohyia wɔ afidie yi so a deɛ wobɛtumi ayɛ ho asɛm na woka ɛna wie yi traditional doctor Amankwa ka deɛ wobɛtumi ayɛ kyerɛ me ne matiefoɔ akora wo de mede wase ma de watiefoɔ ase good na mo hwɛ Facebook nyinaa okay na akora da sisi nso ana mesiri Nyankopɔn nhyira ma wo mo ma na nso mfam no ba de ma amanfo Nyankopɔn hyehyira mu ewia nso menkyia kese be kwa ma nana ɛwɔ mazi o si nipani ahoto shop na nim na yɛ mede sɛ ebi frɛ na gya wiase ewia Nyankopɔn nhyia nipani ahoto Nyankopɔn nhyia kese de kyia ne pa nhyira no akora trans da bia na already fie ba center be trans ya kyerɛ kwan ni a kyerɛ ba bia wo ne sɛ tifo pa ne ahefo pa omo mu tie no omo fa number na no ma frɛ no ma ba eni ba bia okoro no mbusi Red Park honi butu a yedi dwuma okay doctor me number na etudwa me sori afrɛ me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 66 33 akora trans da bia me kase 3 de da bia ekokromuti mintimi nsan ho mopo ma ne yi dabi omu so mba baji traduru nso di adanse nti awia wutie mi na adofo bi unua bi wo ba bi wo fa bi una na bi wo maame bi ana ukru bi wuti ade ekora nko wa ya na nkwa me se me pede wo se ma ya enko because this time mo mba ho no di adanse na adanse mu di nso ya kwa na henso e ba awurade fie ndi enu ade ma ye no amanfo ba me ba be di ekire ma be se adanse ro be ka se trosem ba ko di adanse ekira foforo na fo mu bra ena munyam be ka otwedi ampo Nyankopɔn utie mu so utimi ye odududu asibibi ne na mutirim wo hwefo mo ni tutu ogufom utini fadwa gaga obo osimitini mo ye dududu obo oni tini nti affecting nani glaucoma wo so glaucoma abo ne so anase etawo ne so a me kan for already fear ba center bra ba gi aduro nwaso a me ko fa free slim ba manfo de huru mani so adansedie ne ba no na me de ba ko ba ha ba bi mano a me no anenora na no ano Sunday mi so bi hwe me amutum say yes aye me ho sisi yade aduro sade mia sabi obi di do mfa ncha mama ma yi me ba kra me ko to aduro se me di kan yesa ka mintimi ma ba ka mo fie dia ka mi ja ya yi mama ni nyina na se me be masam magina so yi sa aduro no so ye be ma na wo sa akra eye mema aduro anu kra sa ye heni aduro anu kra sa ye prostate aduro wo ba wo san so anu so ye nidane aduro anu kra na sa ye fa brodo aduro eye aduro anu odin yakofa ba ya no a ye bubu ogu ntom aba anu anso oje ye di hanso onya abentoa wodi akosa mi ni buo no akwa ya de hitin kakra bi o pese wo run more na se bia wi amama ne adede ne dodo dia bi dia akaduro ni gale kakra betum okay na ye be ma na di ka sa 3 days wa ba ka so be ma na kura nya adwuma ba de ni be 4 days tie se no week okay be jira wo na so mo say yes ye wo duro ne ye wo duro enu pagu kwa ye mo sure na duro nso Nyankopɔn akata de etumi wo mo kata so no ada na di a kire Dr. Amankwa because ho ye titible ma wurade fie ye ho ne ye bibia bi wo ho
enye bosomsem na enye enye mujasem ba ba bia kwampa na do beto so no afa so de se wutie mi na awie na se oyɛ nipa mi na se so konwudua aka nipa bi ade kan for ready fear ba center ma no na akra machine ni ba ye no na ehu se ye no no ye adwuma nurse ni fufuro manya doctor bi manya oti machine no ba ye kra ment mai no bi ba ne 2 weeks ni ba no no check out from doctor bi hade kidney problem mo duru ade ba machine be che no wa ye chirom ya 5 di anim hwe ye anim o ye de hwe wa woto no anim sei na ba ni adi kan yi first na ba ya de na kyerɛ mu ni a kyerɛ so ba ya duru na ye adwuma na asa nya adwuma nipa no be pie no osresre wono so ba bakra man ba akwose na mintimi ni di mi yefo ya de mi kwato ba bi ya kyerɛ ba bi mi kwada a wo sa afere sa de akwanchi ni kume mi furo kwa ye nkrofo ba ko mo yi video ya amanfo mo mu se mo na esa ya de no me ko de ne nka bobo na me ba awurade fie me ba o han ne ba ne so no mu be se ma me na ne ba ba gina duru na ni se de si ginu ma ba ko ba no abofunu ba di wono kura ni 2 weeks obe ne ho din da was doctor e say mitimi di mi ampa kokko amaka amadi be ko be 5 months mitimi ni di omudi adanse because aduro no aduro bi wa benya na ha ne bi wa so ko fa free sre so ya na e ko bi ne say Monday mi ba ya sure and say wo tie me e kira e brother entrance kase den o mfam na mfam say akro bi ba me ho wodi tumi wodi yade bi bai oba na o mi ya na me say o maami we nya dam o na emu ye moti abosom me kan ko busa na mu fie busum ne pese fa ma me na wa na afro from ba me ko na we mi ode kra na yade no ba bia do to no amfa nto be frato we be so akọ na akofufu na odwa akra be se atwa bi ana mo wasa doctor ye kwae no se ye fie tano nisuo tano konfo afa nipa no kode afa nipa ahwewa ebe kan nipa 5 make ho 6 be se wa chusu ba ko ma ya mama na 5 die nyina akonti aka me de wo ko tachi ma se wona na yi wo ko ho wie wo se ye twa wo gya se twa akọ na akofu se de wo kanam so de me hunu me ho mi ntimi mpan furu so ba de wo be ka cha me ka cha o etrodo enti so ba ready fiera sa cha ya transition ya trasia nyesa afa ne ko bo bi ba ye Dabi de be hu ya mo akwankyira akoye okoye abonse gya tuato de me so ya santimi content wo ba na tumi no ha no because bia me ka so obi wo ba obi di nachi wo di aduro ma na no wage ase no eno be bro house man no waduro an man ma mfa kwam ne agi se no ba nyangopo tumi na ho ode amaye nna nanu mutumi aka ya ho ne no kura ya kanti oba be di ka kire wa kwankyire no akoye ye di aduro no ma wa de ka ho mo se na ayare se ye adwuma enti wo tiem ne se sia se wo prostate cancer ade tutum kabla already fear ba center obu won so a pressure ekuno bra be di aduro ni bi obu won so a diabetes ha no ye wo aduro ho ye de ma na anu awia ne a kire obi umpo na apede yi wo de bla already fear ba center so de koda na bi da so dadwini bi da so a chan e brada ye trance me de number ni tudwa wo de me sori afre me number na 0241 09 39 15 09 39 15 and 0549 20 66 33 akwa wa wutie me so obu ana obu ana o disi bo to asase ya ka obi to asase se bi omo mo fom yade omo mu twa ya kan sa ase o sere no ya Dabi o so nso na aka no bu a obi behu o ka se fom yade obi hu e press na yade no akwa ya duro no ye wom on sa da me ka so bi heda de ne ba be so me hwe no sa duro na no odin was me mfa man bia so mfa man na wa banku na wo ka ade dama wa na wudi wo ba na wo se no wo de be so hwe se bia ha de me nkwoso be bia me kon de ehunu ba de oba ebehu na wo ye obehu wo bisa ni pam bia fa ne bra na ye ho be ka cho se bia duro a wo konum se ni sense na duro be e be ye besie hu sa afase da manyankopon ade ne nkum nipa no be mo mama na tani mu aye ma no wo ba fini nyina no okoto to be ni nyina ma aboa no otini mu no be ne na ka ho wo wie ye wo duro nwaso de be wo horo no na ya de ne ko good na na say we are kasa tunsu a obi ka tunsu obi wo kra American wo head anim so nim tunsu unum tunsu dia bogna ayi friends blacksmith for no ya omo boda dem dia hyem twotwo no ya de e sane no ma edi ye no we ka ho asem so obi a wonim ba ye se honhum ni yi kirewo ti blacksmith for so konkura so mfo mu ni agro fa na de no sa de na odi dade hyem twotwo odi be ye ho adwuma mo say yes ye won so different wo no different ababa no no nsi ho ba ba na de ama akoto be de mo ache gold esinsika na ahwede pa wo de acha ya trust den obi ni ba ma bia ye adwuma na ba
we are so about for the other send can me din ko dibi ba officers all pese woji wo kunu awade esi wa awade fie ba center e kira ye brother den ya kira nko ne ye adwuma ba kira be kasa wie se dia ene ye ko no boot for boot bra na de hinta na wa nyankopon da dia ye mo nipa hu wo ho wodi so o sa mu tumato bi wo ho ana abrebro bi tumato bi wo ho a aduro wo ho nunum ya de ye no ma bebre baba on so adua bi aduro be na wo mpe obu okra bo se abonu dua na funu ahono ye da ne wie ahono oba ye be ye dua bi ama de na ba ma oba wura ne sa we so funu atwe kama ni a kire wade no aposa na de afre no wanom enu ano e beja amwako se bibi kwaso fom a wa ya ne nye ya e kire ye trase se number ni number ne 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 akwa mesi ya wakronom bosie red park ho ne butu aye di adwuma odi oduru kronom aro so ubesi U10 so wono station U10 nya atuma kwa ma rura bank na nimo ade kroso se misi bank na nimo a men kroso praja fo bi wo ho hwe fom kakra bi taxi station wo do kwa so kwa urade fie ba center omdo beba asomdue kwa so enti wo a wutiem na se wutiem ya yade bia hinta obia yade doso adobu sa doctor na wa asma duram so anu de tumi aduro owu ye fie ya de sa manfo omu di adanse ma na buro so nse wu tiem na so wo yam kuro ankasa obu a wo sa wono so odu wa ya na nkwa abla wadi fie na de hu ye de to wo machi a na ato omu bo no enu ye de haba miensa ma bi firi nkran ba was yes me kire na haba ne miensa so onko ofrons doctor me nya ho to kopim se me ba wo ho ye kan se ebu obaka se ye nwura nipa ye nka atrosem because me no kwa me mi ko Roma ya mma sukura mbi communion nukuranti no ka de kan da bia mpani fosa ayesa aponche ayi no da bia etammo so wa bia ne ho enti ya de ka no kro ho wo de abrawrade fie ba center onipa bi wo ya de bi kura nkwa de bra be so hwe na bonse tumi ni ahoden no wa awrade fie wa awrade di munti amen adofo we eye traditional doctor abankwa papa we osibibia ye natural baby a tokro de bia hanso no edro bewura enti me sra papa na sorry me de number no me say boss wa ma obi o je wa sorry frɛ no na one papa no enkasa number ne ye 0241 09 3915 and 0549 20 6633 offer sa number we ya Euradi fie heba center Dr. Wankwana abeje so no bekasa na de wonte asibia no obekire mu dia mawo arafo ye be kai die ni no na wiai eya me fe me de se nana nkwanta bisa wa ha mabedwafo nso wa ha mo amodi asem ya chi afri tete abedu sa abre nyina no mu nyina nso botie montwe me na me nko commercial break imra apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba musumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin hu hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, woye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also woye Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkrato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. De me die sie wo ane say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina.
Free now cray. Me ma Dawood 3 sister captors. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na tu me se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister captors ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aya busuanchamfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic. Efa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na edron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw
wo prusio aseswa ye wisi ene you be book mu kra se wo kan ya wo ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic my yenhwe fama wo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace my yenhwe na ni fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani wo ha obia ye hwe wanim e wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 68 05 by Grace e wo Kumase Bremai DVL in Nchempe o se kwadwo area wa e ma renfio nipadua ne kanea ene yeni Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden ena nso biem time heba me hwa ya me ka se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya time heba me hwa esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hwa me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena ye ma oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se upetam heba misha enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atum OTEC 102.9 FM setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM the pride of Ashanti. Okay adafo yadamase yakoya yaba aha ye 102.9 aha eye OTEC Asem Beba Dabi no wasugusu na awie wutie ye na awie akro ya nso o heye live na dai mi ankasa menua ba medehye ene made nyina ye frɛ oba pa Lucy of Lunash Beauty Parlor Lucy Amponsa Lunash Beauty Parlor o krofo mabodje se ho na awie oba pa Lucy a very good afternoon to you yankopon hwao on kan ho na untutu wanamo emfansie we yin fa Asem Beba Dabi dwumadie ni agrokra sa nso na mia menua bema ofata also ye straighter who straighting car owo new road baby ye Toyota Hiace no na we ofata new road traffic light kese no ase ho fitafo abo ho nyina wodon kwala nyina no na we me mamo ha me chiachia mo esre osoro nhira osoro nkwa husan ene osoro ahobambo se enkamo afei odo Monique odo papa bi onso owo Dabai new site odo Monique and we a very good afternoon to you nyankopon hwao onto won kwanem na ontutu wanamo enso emfansie odo Monique and we Dr. Hepa Plus wona Ebenech Heba eya Dr. Hepa Plus oni wadwuma yefo nyina mechiachi abo na wie mesre osuru nhira osoro ahobambo ne osoro nkwa husan se enkamo modupa modi abedwa so asese ye kasa yi amanfo enonom enya wonfa ahodie no yankopon nhira mo sa kwane so wate adofo mamenka aduro ne ho asabo nkyero na kope bito wate aduro no ye frɛ no Hepa Plus Pavi Plasmos enuro ne ye miensa ye woni nsuo ye wode topa ye se wo ye bema na wutie mi a mekamfo topa ye na mawo na maka kyerɛ wo se wobetumi aye afekubi nsuo nom se wo ye oba na wunya ni nsuo no bi ana ne topa ye no bi a wano mawie no ya pa atadwe na fato akire minu aba ebeboa opa se wutie mi na wie na wodwene wapomuden ho nko a de a
eduru asasa o ma ne ba utrim na wonom a ebo ban efa wo nipadua na hode ho eye hepa plus pavi na plasmos ni sentire sei obi wo honom a ne nsabuo mu nye oba bema bi wo ho a stroke yade de dato fom obi wo ho a sichire yade ha no obi wo ho emojabro so na ha no oba bi wo ho na tenka teko uso ni mu a woda hosetabo wonte hwe bema bi wo ho a wayemre wompam kire twetwemame eno de moamoa hyem saa eno nso manompe me pa chawo dinkan dwene wapomden ho ma wapomden ni nyina people se gina brania de aka nyina ye mfaso he de mebobɔ so nyina no ebeba automatically bra wanonom hepa plus pavi ena plasmos baby eto nro Ghana bia no wurem na wunya bi na sa wononom a odofo ebeboa wo pa doctor number nie unti bibia ase afre no eye 0542 778572 ena 059 1367898 o first number we ya Dr. Hepa Plus no ankasa beje so na wono be kasa na de wonti ase bia na wiei wa kirikiri mu kama enso e de amawo na wie mesa kanfo Voltadreal Limited enso de amawo adofo ni ade hie yetu nsuo yetu nsuo se wutie me na wiei na uhia ensu papa ewo fia ono mu a enimu nsuo ni tu eye Voltadreal Limited for onua sa opa wono ho a abolo we fo nchen na wuko no kre na me ka kire ho se wo pe woni ebetumi atu nsuo no watu ni yiye e de amawo a eye de Voltadreal for atu simple ono mu ne wo animdifo a enim de ewo nsutuo ho 1 2 ono mu wo mfidie mapa ono mu di tu nsuo 3 ono mu wo track record ometutu amanfo de a wono mu di ho adanse enti amanfo e kanfo Voltadreal e de ma amanfo nya asem keto wo 4 ono mu ne tu nsuo a entwa Voltadreal for efrise ono mu tu nsuo no kwa asase na yase edwa abuom e kwa yase ho nza yase bi anso ade papa ne che ho no ma twi nsuo kroje no no mo de amawo busalare se de make me boa what you say Voltadreal Limited so one man kwanchen fo bi abetu na se problem abemu afre yen ye ba be blowing as I see you install pump ma why be install yen service o pump ma why be service problem bi a wonya wo mu bia no ye be siesie ahojo da aban ene main office no ewo ukosunwa itachi man ne doma nyina nso aye wo ho ye number e ye 0244 299 520 and 0266 432210 offers ahoma we ya only Voltadreal Limited for bekasa na de wonti asibia no obekire mu nso de amawo a traditional Dr. Dawood ejetua to man papa no nie se woba ejeso krapa edane enkan na metro FM ni wo no sa dan no mu ana se ye Dawood Herbal Hospital ediri djuma papa we ni ebone nsamra ne se apeja ememe tie mie se obema no atofem bem oye ne hwienye yie obi de wo ho a dwunso nko an wo dwunsom obi nso de wo ho a otumi ye ne twetwema me peja ne nkakra na bobosem oho ni nyina no enya de pa walusu bema brana papa no mfa aboa brechire bema enya duru mfama na woda ho a obohu se what you say en wo ba sebe mesra meka wo pa wo na wo ne ma obi ho a o se ma wo na nso emu atwe emabio obi nso ho o se me nwoda ni nyina no so ne Dr. Dawood hia obema na pa ho ama wo simple and period sure uyo obi asichire yade hawo emojabro so yade hawo hepatitis B wakote enemu yade bi okwa enko enya de pawo say ulcer ana prostate mu enwanya hawo se stroke no dua yade na de wato fom wo ye be ma wo nkwam wa ye mre untumi nyem ba no fabrodo tetew koko yade hawo Dawood Herbal Hospital ejiso krapa Old Metro FM building ni mu papa ne na mani eje frɛ no 0244 886437 and 0201
681-717 mefa saa kwanya yi so na Dr. Dawood neba Shadrack Nkoa aka Shankos ne papa afrim ewo sehwidwabo so na wi Shadrack onu wabusuya am wo sehwidwabo so nyina no yamamo yako wate yamamo yako o papa afrim yankopon showden wate enti oni Dawood Heba Hospital ebeto kese na wonom na beboa ama enepa akosonso de ama wo ene Sister Spices enso ye spices nwanwaso a se de anu an ye nyina ye di o enu an ye di de enti a de mi dibi na me kamfo ma wo se wonsu dibi ene se eye 100% natural de di kan ya mi hiame no eye 100% natural se wudi Sister Spices a eye natural spices na nkasa na wudie mo amutie ni muntie ono mo eye Sister Spices yi omo track record eye Sisters food omo e de Sister Mackerel ba no omo na de Sister Spices nso aba endi se wunya bi na se wudi a omo kura track record no omo ye Sister Mackerel and de Sister Spices yaba ye to so bi ensa odi ye aduane a enam se ye natural nti de hwe okoto kwabrane na ya mano na ponche nkwan na ya use good flavor e de aye na watena suntem odishio na wo hwene nkwan hweto a ubeka se post ni so tro no watena suntem oje enso ye nkwampa boza ya hiti obwa akwadi dedem ye the Sister Spices na ye wo fish flavor so ye wo chicken flavor ye wo stew flavor and ye wo beef flavor enti won kwan no wabomu no ni nyina ade wo ho wote wo twen de maami a wo ton spices se anu anu obi eto he ukọ baby eton spices na wo to spices a kase me Sister Spices enti won so bradum pampa so bra pizza okay odia bra Roman Hill bra so amedwom ne bantemadwom na betu Sister Spices yi bi koton oba CMB enkran eni okan hia obeye bi etu akoton ye number ye 0243 535025 ena 0279 140940 ofresa number we ya yenso ye no obekasa ate ene fet homeopathic clinic nso ahenema kokobeni yawo yeah ya Benjomas company no 18 junction ne so ubehu fit homeopathic clinic anuanom ne adofo a yanimu di nkomo yen na ye de enuo nketenkete eye ye ho adwuma enuo nketenkete na adofo adwuma ebo wo fit homeopathic clinic nya asem ketoa hwe ye wo mfidi a yakra free India ene ye de abagana ha na adwuma mfidie ne bo no ebe cheke o nerves ending ye behunu baabi a wo yade no hye ye ne ye betreat yade na ankasa ma wate o yade ada so a enko no wo ba fit homeopathic clinic abenyu ahoto ye na physiotherapy akupuncture ne massage kwan so o ye biara a wotie wo nipadua ni mu no ebekọ detoxification ye betwi fino e de afi nipadua mu stroke no de yade entimu atwetwe emre yo wompam asikyire yade sasabro nipadua mu yaw enemu yade eni ho haw ye funu mu kuro osa ba bia osa yade na to bia no Faith Homeopathic Clinic bra na yenyaw ho adwuma o yade no beko ahenema kokoben is the location ye Benjomas company 18 junction so ye number ne ye 0244 583859 and 0275 969414 and now we are nan kwantabisa wa han mebusa nsese wodi na nei ade wajadi fuduma na no obi frɛ mebusa am sa asem no free US sese ade nti sese odi for wajadi fuduma no ana wuguso yo ebusa no na wachire memu adofo ye beti DNA na no those of you are on Facebook no monkoso ye nyina na yeti anu abom mo am wo YouTube ne nso so momra so o search Otech 102.9 FM we are there we did there na o search na se uhunu a ye beti DNA na no na won so de wani krotua wisi asemu bi na wahunu se ne DNA no eno nso etie good enti wo ma so abraso sese ya na ye nyina ye nkamu mahu salare twetwene mu
o krakram ka ho alare ade o pressure kosro Dabi. o yam hyehye o Dabi. Me wa film. O vim. Mpacha. Na wunya ska no we he na buy me de koye DNA. Say etimo Bobby sia twem manson. Yeah. To ko Bob sia. Yeah. So de twe manson. Die nti na apese wo hunu sa akola ne yo ba na enyo. Me na kora wom. Open no kora wom. Mpacha. Wo no opese. Mpacha. Amina o yam hyehye o. Bacho Dabi. Ade nti na o yam hyehye o. Efise no kora na makai. No kora na kan. Sa akola ne nya alare ba. Bacho. Eno ye wo no kora. Bacho. Oba de acha me. Akra. Ya tiso. Sabri krata no ekuta na Krobea. Ma commentary no. Yaw Asante. Okay. See media ba no den. Confidential. Oh, fatome so why? Say oba de ahu ya. Sabri wa sha ase a wo bie Facebook for no. Tinanzo ndimente. So on phantom so nko dia tom frank mate. Me pesu asa de okura usure. Me pesu obi adi hu adanse bi. Se ne ami na pe nokore. Na alare pe nokore no. Yenso ye pe nokore. Enti me say dia wante ayini mom no am say wo tie abom preko. Wo gusu a wo swan ko. Say dia funu na ne abi. Brown envelope ne dia. You say obi ano. Akadi ehemu. Odin say wuram ana watwe nkrata bi apie. And dia fita and ya tworo so tuntum. No. Say dia obi ano. To say obehwani a ewo mu akura se ne yam hyehye no oba de achia me yi akura me hu blueprint DNA organization original eboso den na eboso no ala krata na yesa mienu eya miensa se ya bia na ya no miensa eni miensa just ala de ba kon amina de ba kon Asem Beba Dabi so de ba kon ya ne yedi dance here okay enti me hu ebini yem Dabi. Ayala na. Amina ayam hyehye. Bacho Dabi. Amina na salale. Obo mahu legal paternity test certificate. And yes de bia o mo twroba. And ya na hu hia me sa. Sampler, role, name and date of birth. Ne nyina wo so. Eno so hu hia. Alleged father. Akwasi alare. Wa ha. Ni date of birth go. Abam. And a child Olivia Amonima Celibende. Alare sana to ba ni de. Oto ni say. Ono so se chire kasa. Meba oto ni say. Olivia Amonima alale. Olivia Amonima alare. Amina also to ba ni de say. Olivia Amonima Srebewene. Yes, alale na ma. Nadina alare de to ne so no adenti na wo sesan no ebe ye ne Srebewene. Alale de me ba ha no wa charge me a wo gi ni sika. Nti ehu hia se me san de alale ne be kan. Na se ya alare ba e. Se edin da ho onfa ne din ka ho e. Enti se nya ne ba de a ene akura ne de Srebewene na. Na Srebewene ne ye hwan idin. Eye mia na me de to me ba no. Eye hwan idin wo wudin. Wo de Srebewene. Okay. Oba de achia me. Onhwe. Enioma wom. Ai, and the be wom se hu hia me. Ma hu DNA system. And a DNA criteria. And say the be wo ho. DNA criteria no. Ye wo mu nchichemu mienu. Ye wa akwasi alare de. And ye wo Olivia Amonima Srebewene. Ono nso de. Enso de wa. Eno nso wo ho. Omo mienu de ne hia. Wonhwe oba de achia me yi. Akure. Aleles ne nso wa ha. And ya na hu hia me. Hu hia me. And a D3S1358 ne nso wa. You bam kra hu hia me. Ko equals to no. Time heba Mr. say yenkenkan eyi ne mfamatie for. Se wutie me na wie yi a time heba Mr. Adarument ne ye be kenkan paternity test. Me kan say obi say Krobea. Odi akope time heba Mr. ni bi nanom wate. Nonom time heba Mr. ni bi. Se ye 3D adi o wo ho aye hyehyehyia wanum ato a wuntumi ni di onze gina ma be gina so. O ka se be akra o. Wanum ato a wuntumi ni di wo ho aye hyehyehyia ni nyina no pe time heba Mr. Nanom eduro ne be boa wo. Ena sebe oba ne so be ma ne so ensansan giso aboso a per time HH heba Mr. ene ne capsules eno nso se wononom a ema we immune system ne nso ye din kama
baby you told no be no kwa say no be nya bi Dr. Time the number ankasa ye 0244 417 669 0244 417 669 about the HM ye aja on share o se me nko conclusion no ko equals to mass the day here ni equals to hey ayehu yalale ana se nyalale akura ni yemu ase no me fa yemu ase wa ma ho akwasi alale mfo nyini na da ho no akura di nso mfo nyini na da ho no mohu enti bi nko equals to no nko ani here mass die ni nyina ni equals to one plus one v se de be nyina de here ni equals to. Let's find the S. Hey, asa de usuro ma hwan onya be ma fashim hey obo me ya be ma o hwe ko equals to nko a Krobea ja tate sami amete hey o bisam sam nya be ma abra wu ni medada aya me wanwa se na de asa ni a akwasi alale nana Olivia Amonima Salbewe akwada ne nya oba kala nya oba yo atiefo akora ne nya alare ba akwasi alale is excluded from being the biological father of Olivia Amonima Salabewe. The exclusion is based on the fact that he does not show the genetics markers which have to be present for the biological father of the child Olivia Amonima at multiple DNA systems. Therefore, it is practically proven that Akwasi Alare is not the biological father of Olivia. And therefore, eyenokrase Emina kudibeshe Alare ampa. Oba onyem enenim ni kunu. Emina eson daye enu ohunu se bema bi ene no da ewo daye ni mu. Enti bema na oni Emina daye ewo ni nemu no. Ono na anyem Emina enu ode kokoshe Alare. Emina akura ne nya Alare ba. Enti etese dia woso daye hunu se obi ne wo da no sa daye ni mu nipa na anyemo ona anyemo mebusa o ona anyemo ona mebusa o Amina so ba onyem de nkonim ni kunu wanso afidie yi so papa nom kura busa no so so daye na mebusa se enti eye de woso daye no ne obedaaye no woda so gina so se ono na anyemo ana akwala ne papa wo ho ne papa wo ho na Emina adan na onim sa akwala ne papa wo ho na odi nyinsan ne koma Alare adentia ahade sisi ade ye hu nokre no enti kawa no nokre di enti na onim se nyinsan ne papa wo ho na wo ma Alare nya sa gidi hunu no se nyinsan ne ya Alare dia adentia ami da kasamitio di entia o sheda se onyimi na Alare ne guguso meboa so se oni me beda na me mpene nti eba ni se aha so ogugu so da wa ngugu so da so oni beda na wo na mebusa onye onu na mebusa na se mo na mebusa o sa Alare na ne guguso enti nyinsen wa wonim wo mu se enya Alare dia ade na ene wo de ma Alare na Alare guguso ifise na minim se ye nyinsen na unim se na unim se ye de na minim se ye yare o ko hospital ya nka nchiro se ye nyinsen me ko hospital na mo kan na sat bre no so na ye too late me hu se mi koma chia na se mi koma nim na ma kan sinsin enti sa bre na wo hu no kore no ara no anka nchira Alare den me se me ka chira Alare pa na no kore no won pese obeka o ka chira no Alare oba na kanu kore ne dia chiro se wan kanu kore nchire me da o twantro kanu kore nchiro twantro on kanu kore nchire me da
because bema de wo ka kire ne say nyinse na amenyem ne nyame ba sa wo nwoma sa bema ne mpre ne ho se me ba beto akwala ne di enti amina e ba ne say kwentro enti wo de obi nyinse ne koma alare gugu so ade wa wonyem a wonhu se onyema na ani se we nya wo bakrope wo di nkan wo mamienu dada meboa ha enti wonyem a wonhu se onyem we enam dayana mesumu yen enti na minim se yare na nim se yare enti wo kwa alare ho nyina no na onim se yare na ade kwa alare ho ana na onim se nyinsa na ade kwa alare ho me de sabre na minim se even kwana enche bia santi na mi na wo arofoni adehye alare sesi akra ne nyoba ye be ne dai che ye be cheke meka no amano na de aka no sesi awasha se etuo o sa se tuya ana DNA no so betua no so DNA de sa na aka sa wo koye DNA tie de enye ono na asem Asem Beba Dabi ba ko we kra de salary na akoye ni DNA nti alare nso de ni alare ashow sa kra ne nyoba asem ashow de ne ma ne show unti mama mbok akawe 3 years na o say akra ne nyoba isa kropon side de obi anim say me de obete kosa baba sa ukofia de na no omo kan wadwumam ne monten so no omo kan de wo man ka bibia wo say wo mo bɔ mpa say die ni na ya bi sika koye na ebe ba na ye oba that is bosia na akobo ikoye die na be de tua akonya metias I love that I love that amanfo hwa amanfo ma wo na we kura uti na yese wo hu ne ntam na nka kura yi be ko school primary JHS SS ni ba bi a ni beduru pa cho wo die ne ya ba ma ya ye ne ntam mia say me be kwa akobọ besia na ma pebe 500 million o de fam ko me chichim and manage enti alare wo bibi kan pacha bia na waka kana minti okay sana amina ba ko krase no odini ne bi aba medem ona na mammi no ni mammi sa plus ono de bia tenshiri ayumere be tenshiri for 4 months ono da nchen ayo nini ane yare me boka me kere sa ka ne asama no enya obadia aha amina wo bibika mpacho se alale so wo bibika enya me so ne tena mfie miensa ntomampo wan to bia mame ona me dai me sini niema me nu aduane mane di so se me nua ba na ho buka mamia enya me so me kasa me bu me dia mana ko ntimi ntuapo se wona oda ye no isini nuoma no sini niema nu aduane mani di ye susu kura to ho na wa fa di ka se sini nyina ko ta blog nyina gu plot so amano mini kapre mi twa blog api me dase alare obo hwan api me dase ya amina me dase adentina obo na no kapre taba no da ayi twa dem no anye me dem ma ko ono wo sika ono ba twa blog kama mini scan bi nso mi wo gidie se nyakopo be mambi na me de usika abrew na ne ya no ufia na so o se me amina me ti hai se man kai alale ansu me kai na sebe salale nso an kai mi ansu ono so be kai mi asebe menko amina ba frankly no kre me so say amina why nipa bonesem saade we ma mom ye nyem fa nso so so why nipa bonesem me de ha me pa yese wo wakomam akwada wabɔ me mama ne yese nya me ba de ne be ka me se me mfa ne nkonko emeto ne din
hope kakra yai amina asem we ya me yawo ba wo frankly why nipa bonesem sa de we mema bebre na mu omuntumi nka na no gay ya wo fe so kwan yi so ne be ma ni nyina free one ayi ga akora ne kora ni ss na no ba ku ya omu free buno sa hafo lie ho metna ayi ya ye free be mai akwa isanke di na tama enka akwa ye nyaye ye kan ye ga ni say boy yi kwa akoware wo kwa ye die ne die no de ne wo school wo Roman fo school yi mu say na akora ne nsa anya be ma ne so kora ba oh tinioma bi wo ho no mo e ma mo so mo ma me ma nsa si fom to de bi e ma bi nom mo ye nipa bonesam e ma ma nsa si fom adai na na se kire nkwanta bisa brem ona wo ye hoho enenso amamre ni amane ye be kosunti so onim tobo onim sani amamre ni amane ete na na nkwanta bisa na na cross fearful na na wadama asemi eyi wanim sem brem in fact mefa kwanya kese so na machia atiefo ne adofo a etie dwumadie say in fact ensem ha na eniema so koso ewo yempesua so yefie yembro no so eniema ha adwene se utie emina semu sebi emina de na apie bedwasrede o obi de ehye kokoam anase ema meto boma so emiente ne sesere ne abasa no eno de yente ye na enye emina nko na aye de edi nkan anade biesi nenso nkeme akoye se yenuanom ye maamenom emani binom afa bronya ho wi krakase a abra bronya brenso ye ni senti na meka sa Krobea yire fisante kotokose aduane a wa meto no o ma mi jaso de uchi na ye no ne se na ame oba bie ni ho a onnim sebi nyado be ma ko a woni ne nyem enti mpanyini se oba onyem oni nim ne kunu se ye tase eminanse mi bi na ye boom ni ehwede ewo mu a emfutro no odi kan betugu atiefo ani ene sei se oba wo be so daye se obi faunam ye nyina nim se esunsuma wade eye de na nyinse ne timi pie honam tiemi na pa che se wo ye second Mary ana na sunsuma wade odi for entimi mpie honam mu empie honam ani ma wo ngoba sa empie honam ani ma wo ngoba na sunsumu ho ane de etimi pie ma wo ba wo o se sunsuma wade no eno na koso a edi saafo ni nya etimi sai na dwuma sai sikasem etimi de yade beto nipa no so etimi mane ma ye basa problem wa wade mu de bia nigye nkoso ahoto nkoso enye kwa okay so hunu de koso ye enye kwa emani bi ni ye nuanom ne ye maamenom binom emfa sa asemi ento na bosuo mu yie pa sense nipa bebre fa bronya ho awi krakasa abra bronya ne maaye se uhwa ekwan ofa so a onim pefe se nyara reba enti sa na tie dia arare aka so obaji ni sika de ne mamintu ya ne ka sa attempt na o make ye no na mi na woni nyina so esanse won de ogitum pefe sense oba woni onyem na onim ne kunu ana se me so da ye na me ne obi nyem na bra no de sebi enya ado ye nkola asem na sebi uhwe ni padua agina ho iso a onya botofo ese otumfu turogu ni pa ni sa oyo obamu obosi kama obamu a awonya akola waso na adwebo kama bo adwen ne mpai adwen ho yi kama esi de obeka se me so da enti nuanom ne abusua a ebi so da ese omu na obi enyem no ana omu na obi da no dodo na awo ema ne batimi su eye sunsu masem empie honam ani ma ne mfa akola nhyɛ na chisa na alale no so ne du brebi ya sabi enya ado ohwa alale mpeni mfia onsa bema bia de bia meka bema bia wotumi ne oba ahia ema sabi enya ado ne hunsu pie bade sabi enya ado unim papa enim bone anye bia no ohwa alale tipen a oba wonyem de esese wokɔ no ho ahunu na enipa nhye niema we se nso moja enye u moja
na obedi mojafra se obi ni obi nyem ema bebredi asie be ma bi se o fama me mehwe no se bi anya do one de no ho one wo sika eye musuo ni achiwade kese pa de masa nipa no okay enye obi nyinsan yenhwe debi eye obi moja obi sa asem na mu odu na asem so ehu pa no eye obi moja o yenkan so wabo ase baabi ana lale akofa no ogugu so enti wontena se hwe na bra bo free saa bra ode no ho kan ba no e free saa bre ko wampe bibi anye wona bra bo ho a ohwe de ebesi nipa bebre obi timi kasa me wokunu ana me ne be ma nete wose daabi wa na me pewo wankasa wo bo ufunda kamana ana se wankasa wo pese wo twa wo nkwa na so baabi a wo kono wo ka kodich nipa na kire wo se ho ne nye wo se daabi me pese me ya me to amana nim na me wuo sana ye nipa bebre enti na obeti ne kasa aba ne nipa nyini nche ena sabi nipa mama onche ana obi asiso wo bobra na sei hwe na namutuo ne sa wo twaye ne kwan ye ofa so de ye ne ntoto ye piafo enka ne tete ne ye na nanum siso no na sabi oba onyem ana obi yire kura no ye ne nyina kokwa mu ni nkomo obi yire ana oba oni be mate no ye ni nyina kokuo ma na asuma se ni nkomo enu ntina asante amane mu no odo nsa ka obi yira na oba oni be mate se bi enya ado beka ni ba bi ti se ni mpokua odo nsa beka bi na chi ba bi ensa sa ode ka no be je wa yefre isasa nyawo na sesa odo nsa ka nyawo dia hono nyawo dia watrahye enti esese ye kire wa amane ni amamre kwan so ni atwi usi kwam na kire bi wankoye de chesa intino minim trap omo ye de yo trap ni bebra anase busuaku a wodom no ontumi nkoye we se mfa no huni bra wote woda ye wo trap ni bi ti se nordness bi ti se kusasefo e bi ti se frafrafo this trap na minim ni o madi nkomo akọ akiri eni biti sa anwonafo ontumi nkoye sa ade no se woni obi nyem na odi nyin se na koma obi se wo se mehwew ana nkama obi ante no ogugu so no wa afa ho afa oba enka ne tete ne ntansi se obi ebewo operation enya ye nimdie na abefu nimdie aye common wa utimi de ho ko mentia po na se metamu me pesa mo pai akola na mame obi wo se bi me pesa me chema bre enti mo pai nyima me normal enka ne tete ne kase ye obi operation a na abusua ensegu mu asema sifie bibi wom ene oba be kwa wo so na won san ma efridi efre oba be kwa wo so oba be nyem na apa ho ana oba nyinsen ebe pa ho bresese wo a efridi efre okay sanye ma we nyina ko fansunsu so bone e de be yantam abusua ko kwadwomo ka wo se ye gya no ma ye bone na oni ho bio na ye ne ye so na mumuyo okura ye ko chika ye ko gise ye de homa Misrim ne Syria ansa ne ye didi ye nyina mukrampo otoma ye o ma ye nya home sanye ma bia ye na no makoye no akoye asudie bi di ama abusua akoye no mi bi di ama abusua enti nipa etie dwumadie enkase abrabo pane adesua de pa bi emfiri saa asem ya beda bamaso yi esanse dwumadie na ya adesua na de kire dwumadie entie ne tra bisa ho sese ye wo oba no na akobo ase de koma obi a aso wo be wo afa ho afa oba na aso wo be ma no na wo kogugu su a wo be wo anase wo be nya wo totroto e wa asetena brabo mana okay wiase no ye wodi edi obi achi ye wodi eboa obi de ye obi fie yie no sei obi fie mo nana tiao ya dase elewie burukatachi arofo nana sechere kofin kwantabisa oye mem sechere krum hene ene na wie yi na mami musa sase mu ya ansai odia obetum kra atra ho na obetena se na wayi ma no obi se wo US mi musa se na no wote se wakwa akodi ade anyanyam bia di fudwuma no wajai ana woda so yo dase eburu na Krobea sase mu ya ye
chirenka asem bisa we nipa bebre aso na meda asese manya akwanya wi migusu die sunsum nyuma pa kotokura kwanche na fe kura na eja bom se soro no ana nyira kokko no de esene kane no okay esanse twedi ampotumi de akire ana me na nanom so sunsum so ta akire piafo esanse Abraham ofuro domankoma bo ade penso no David di hene edi sofo Solomon di hini di sofo di odi hini di sofo e wo wiase kane no ne e friend Melchizedek odi hini di sofo na ahenie efiri otumfo Nyankopon e na wo hwe Onyankopon abode ne nhihye mu anka adifo e ne sesenke edi akonwa anu ntina opemso tena ase hweye na wode hafo memhye miwura okoforobo ya wagei a otoso mienu nsa na menana okoforo boy ya wagei ene me papa so fie fo tenase ehwe hu se dabi kofi kwantabisa se fata se wo so ne na natuo mu a obetimi ahwe kuro a efa ni sekire kuro mu yie enti wo hwe Roman bishop akwasi sapon a karek fo bo tumpan enso sanke hwe atumpan a enke ye mona sorry fie enso enna me kasayo Karek bishop kese yewura kwesi sapon oje atumpan etum omubo atumpan e wo Roma asafo e ma ne yeye woje nsaguo etum woje nsaguo di enti me meje tete atempon no kwatempon ni di okay eye me je twere konkuru su di tinam sese kotokura akwankere anu aye densene kane no medase enu ana na mpese mbusao enti nana sekere Kofi Nkwantabisa mem sekere krom hene ena enawie watene kan ye behye da ko sekere krom ye behye da ko ho na yakwa akoye documentary wo kronimu na yamamu ahunu enti eye ni aye kro eye Asem Beba Dabi nsu kro enti ye ginambo ho ho ane ye no betena ho se ye beba ho enawie and somehow agoziala oraho dabe oraho dabe oraho kwa na se asiawi at this juncture baby ayedri obepese ye niam na ankasa ne nkamo ntabasem nkamo mom so ya tematete awi nte yankai mesika samu nka kwala ni ye dia nkamo ntabantete dabe nemum se anye ye dia yentomatete okay na oba de achi amen so aja kwa amen so ha na Jerenas heba afo so ha Jerenas heba mixture eno nso eyedru ya Jerenas heba afo de aba se nsuo toto se ya na waba awon so ba se ne nsuo toto ne tata se ya ne ntontom nso ani age kire se ombenya bi anom de ombesi ho a no mo to kwefo nwom no se ye be ye ho adwuma no wonom dwo nso sa na de atridi yade mo awan betena mu ebetena mu sa na ma ho ye hye ebi wo ho a wanum to ebi wo ho a wona ma no ani su kinu e ma mo jaare na chise ku no unya Jerenas heba mixture na se wono no mo a atridi yade brafo a betuo no mu ma ho ye kinu nyina no ebi firi hwafia mo ade ho ye wo Jerenas Vico mixture sabe sisi yade brafo bi abechew ama sese kura wa beye mmere emema no nkanka ewo mpem wate ase akuafo monkope Jerenas Vico mixture ye de sisie no ye adwuma dodo moma ye nonom Jerenas Vico mixture na ma ye nyina so brane so oba kolina ke ba Gelga heba Fredimens Misty heba Dani heba Pidanka abenya bi eye amaye heba shop e wa Abu station ye ne ye distributors ye number eye 0538484411 ena Jerenas heba afo ankasa wo Breman UGC baby a DVL ni wodo Breman UGC e ho na Jerenas heba ye wo ye number ye 0241814677 ofresa ahoma we ya Jerenas fo ye beje osode ne wakasa na de wonte ase de akire mu nso de amawo ena wie eje Peter Herbal Center ye nso ye wo Kumase ha feyiase Pentecost Junction e wo Lake Road ne so oba Lake Road a
Pentecost Junction ewo fi yase ɛhɔ na Eje Peter Herbal Center adɔfo yɛwɔ na wode wo ho ba bɛdɔm yɛ nea nokora mesew sɛ yade a abɛtena wo so akɔ suabu na woni ahotɔ wɔ nipadua nim wɔ no ɛno na Eje Peter Herbal wɔyɛ ho adwuma ɔno deɛ awɔ nkanka sɛ woyɛ obi a awɔ ho ayɛ wo den na wo pa awo a wunya wɔ so woyɛ ɔbaa me nua bɛi fa wo yɛfunu no bɛra bɛgya no fa wodie no begya no obeye mu adwuma mebe tumi aba betomu ama wo Eje Peter Herbal Center se wo ye bema na se bi wo hunsuo na ntumi nyemba wo se wo nso bra kobrane no wo ma wo hunsuo no nyina brane pipim etomu a utumi se nioma bia wo so afiri baabi na akɔhye baabi Eje Peter Herbal Center se ye stroke no dua nso na de wato fam asikire yade bi mogabrosuo bi entimu atwetwe oba wo nsabu wo munye nso wo pa wo sisie mu hawo ana se sasabro na etete wo a one papa no nhia no mo awo ne number eye 0543 369993 Eje Peter Herbal Soap ni bi wo take femfia ha be hu invol wo front desk ho na wunya bi de dware a ebeboa wo honam no ani ama atoso kama enso de ama wo wate Eje Peter Herbal o wa azepa entifa ho dom no na wiei abapa mo eya biggest online shop onuadofo a wutie me say ya Google Play Store ana eye App Store wo de se wo baso a abapa mo oni ebedidwa ewa ha oni ebedidwa ewa ha adie bie nipa da se ni yehia wo yendada setena mu bia no yenhye ne nso se wo betumi atena wo fie anya wabra wo mre enkwantempon so dwadie eye abapa mo ena ye the biggest online shopper abagana ha ye ton ne pa ye de ensasi yebo boyebo ka kire ye ho se wo ye obi a wo pa de pa to a woni abapa mo fu ni dwa oni a wutie mi ko download the app ni sesi a abapa mo o download wi awuram na wo wuram ade bi a wo hia na pese oto no order tuaka na yemfa wade emro so woni phone ade beto de a gie number we frɛ yen kan de wo pa de bi a yes your number dey 059 338 6133 and 059 339 1848 3P garlic mixture eye piwak natural health for nso de diaba eduro we na so onya bi na so no mo a ememu jadi afurusane kama wodi padua mu ema power for your daily activities enti se wutie me obeda sore no wapo so nyina ye o ya honam ye obo a onue konna kope 3P garlic mixture nanonom na wononom a ebeboa wo blood pressure how cholesterol nyina ye immune system nko ye unipadua no kora tumi honhon ye duabo kope 3P garlic mixture nanonom oba misti ye ba kolina ke ba dani he ba ne ba bi eto no bi ho your number ye 0248928824 and 0201000021 na ya Bolivia Enterprise nso okumazi sofu line alignment ye ne multi home ni dia nimhwe e wa alignment ho no na ye ne ka kire wo se future life smart food no se wunya bi na se ononomo a ana wudia eyaduane wawie aduane we die nti amekanfo ama ne wo hwe ahodinu na ahye mu matontwumi ye wo vitamins ni minerals 23 ne wo amino acids 19 omega 3 inulin selenium fiber protein energy ni nyina ahye mu matontwom enti yade a wo haw na ewu na anim wo wona wunim dia wote so bra be ka kire ye na ye ma wo ho aduane na di se be ya menua obesan gina wo na so brane wate your number ye 0246 01 0150 and 0242 878090 na wiei memrantie bi mutie ye pa mo wo fomesa kumase ha fomesa mo ye dustbins oven sheets ene pan o chance mo cake tins ne de kekeka ho mo wo fomesa mo ne Shell filling station no ene ye directly opposite e wo fomesa wie mrantie mo kra mo sa ye sahwifo me chia mo ena wie me mamo a very good afternoon damo ase se mo nso mo mfa ye ni agro na wonim se Easter praise no eba so na no calling see program so wo take FM ha ya lunch ade no fefefe ama ade na ye kama ya say ye surely 100% confirmed say on the 27th day of April dani ye kwesiada 2025
saa da no ye de amina ne alare nyina beba omu nyina obia be danyame ase nyame aye eye Easter praise ye betonum na Yotek FM ye ne Parish Youth Council ye wo All Saint Catholic Church na aka bom santase fankyere bra ene ya ka bom na ye de sa Easter praise we eba ye say hallelujah hallelujah is our song yeah ye de ohima mercy ba ohima mercy tria ye de jojo aheba ye de pitowusu ansa ene woni aka ene eka ho biaba ye nya ohwe e free dano asa ye bedi ewo All Saint Catholic Church ewo santase fankyere bra ye be shase no 9 p.m. any ye be bring your dancing shoes, let's come together, we dance danu mbehu akramasa asa me die wo ho nya asem ketwa ntumi ya ye nyina ye nkamum ye big program into ye kuro na why wadwen so be sponsor ye ni agesa number we frɛ yentem na ye start wo hu promo ne ntentem wate ye 0547 982256 and 0205 787652 obo akra de besi anya siewie de besi asiewie adia ba ko a meka ene se awura ya asem a wo ka bi asem ya gie die so wo ka tere alale se onyam ana alale ka se wo beje na se asem we me ya gie di na kan ya yi jai no mane to din se ne wonye na keka wie se ade a waka ma me mate ase se enye me ba ade nti na me se ko fa nipa ba be to abada ni ende na ade ba ko a me hwe no ma me se awura no ne nkasa ye mu nyina se wo gidie bi ngo bi abetena ha no ayebusa every day one na oba ha no no de wo gide mu na ogina ma ne obetena ha nyina wo se me de enokure na meka ampani ampa ene damu e wo se emema ne bebre timi ye samfom so we ye o mi akura no me ni mema bebre emema be mienu miensa o mu nim se wo ba anyem pa o mu se fama me meje me se me nkase ye se mi ankasa mi nim nipa bi a o hu se oba no kire no onya mmoa no ye o se mehwew mewaw enka nkire obi a me nim bisa che se de wontumi nyimba anye ne me na me ametiwe ya me dwunsogu na abotra kora wo nyimu yi enti na me kwa ka kire wo se banyim ma no na me dwunsogu wo de no banyim obi so se wo pe obeje ontumi nyimba sa akofo no ontumi nyimba obi so de no na awura ya asem bi a oka ya aye se me onim amina ni makola ne papa enye daye mu nyinsen na me metena se kosiri se na onyem ena woso sa daye no ena yare no enti no onim se sa daye na woso ye obi ne be daye no ena oya na nyinsen ya de enti na ni ba ne ho so no na ye nyinsen na momonye da honhom bi ne be daye no ena onyinsen ye na onim akwada ne papa ankasa wo nyinsen no mu ena woso sa daye no a ema sa daye no mu no daye na chi no yare ya na onim se daye na obi ne na beda no ena ayare no na emom nye no eni nyinsen no se ne ka akola ne yayi ba honhom ba endi alale nka ne ba bi amina nka ne ba bi asa akola ne papa de wo ho medase anya ka me onso fa me 1 minute here na me sorry for one na medase yes